chem awatifidu apoye mantemu binduri ni adrei enye nimsense nansemu enementemu asema muso pa ama ye de dantamra to wonso nene osofo wono ana hwe fisem ahonsam emra wasafo fro no emunchiremu ahodo nyinada ye de ba besom ewo kasemu awiei afofro pinaka we mu na wie yesinkonya ye de basom se Asem Beba Dabi kasebo aboafo wo mo boye wie ye pian ye mansam no yatimetutu na srane abasade amawo eye kwadorwakun Royal Enterprise one ede ruakun heba mesa bedwa so ye bonemrane okurasini na dro no abusu pebinu no mwai ye nananu brane hahamana ana okurasini doctor watuntwum mu ahode no ana wode ye sadre eboa pa so sisi ana emusese wo etutu wo ewewe wo onya binu no ma ebeboa papa ojanwa wa bini begina ye wo ba wo nsabo hawo ne nyina bekorete ne kama kwako na atete wa na so de na ye pressure enam yade na edu nya nti wanum no acha wonya huanu tasepumasi bebia onyo kwasini na dro ne bia ebabu papa nya asem ketua wo de na ye siateka ama wo to asenti twetun se ya wo tenantena ana wo gina nyina okrasini na dro ne bi ebabu bema ontimi eninsem edu ho ana wankasa no wo de nsem bi yi huanu a wo dro ye okrasini na dro no ebabu pa edi wakaginamu for ne chem promise heba oyepa hona wo de kwa onsabeka bi Posa heba womrom apidan womrom misi heba womrom sa pharmacy ewo patase blockhouse wona won sabeka bi ubo teke faham so won sabeka wo de busaja kun wo beyi bi dia ma time fm oboase to bi tachima free fm for na age sabe de ma mo tachima ne nyamofo ni kire ho ejo so wo do ani kire ho a ene government hospital no ana edian muhwe won sa ebeka bi Ferdinand heba dani heba ana top amazing heba one motafo method story building ni mu a afebora mu o memu ba bia ye to nupa no bisa okurasini edro no na won santumi kamna ache fa bo wo ho eye nyarewa etete wo nyina bongalat na wonso enya wa hoto ahomane ne ne duru mana ne krunkrum no fra 0244 470-067 470-067 ofrape wa beje wo so na anom de ne de edro so na wodra so na so de eba Ghana enfia duonu ne eche ne agya tumanei obia so ne katena maso ase papa no ne eye vitamin do kwase ne se FDA fo ato obo ase agya tum se eye eboa pa manipadua ne hye kama sase enuane no asemu ma ne nyago calcium wom omega 3 6 9 ne nyina da ase vitamin enu nti ye kanfo de ama se ene ya na so ato e wasem me drink wo ho we cafe bia nim kala bia nim eye natural yo de ye ne akase ye kokoi bia ye banana ye strawberry ye enti ye se boru mu ba bia ye to anom de no titiru ene so to keto na etare ho no wo de boru mu vitamin konsabe kan bi Perfect series books ne boy wi abusia engoma we na engoma sua so na jatuma na kade ne stamp aboso emofra ne kan a eboa wonom pa every KG1 kosi JH3 engoma hodo ne nyina do bia ba dwaman so nti ukọ a ne obeka ne se o perfect series books ne bi say mathematics English science ne ka ho ne nyina wono ba ma bia to ama ne o ma nyina akonkan JH4 ne so saa mock exams so set terminal exams midterm examination ahodo nyina nti wobekọ aso ye hono mo na ne mpanimfo akoto kese wagense misa ahodo ibi wo de abeso abofo na hwe oyo wofo a ewo fie sanso na suku ahodo mu ena anofo no mo so bekọ akọji bi na mo de abeso emofra na hwe ansa na won so hwe bre eduru ekoba ne sa eboa ne enkoyie wo mofra na disuamu no muhunu na moye nsesie ansa na nsohwe no wakotwere aputu oja no onto kese ewo station hono ma crowd down so my first stop so wo hono mo 0243299938 and 0540755465 na mo fran kan perfect ngoma ni wie pe na wo twere BC so hwe ne nkunimdie ni nya ba entoaso suku no na wahwehwe SHS online wei eye suku nwanwaso ya aba abefo kwan so onkoto trunk onkoto chobos no wakopa gari kakra ene shetone ne eka ho ni nyina chiwuti anye ya abofana kotina school no obi akofa tu da bebonani ekoba ne se ha adwene pa hwehwe SHS online na ema kwada no to na edition so ho no mo wo mo 2 year course ho 3 years there ho ana wo 4 years there so ho enta abofra no nwie no na ni ti abobe we no otifie de wo hia a smartphone anaso benya laptop ama no uwia ne wa ye bundle chapo
na de gu so no tifie no osua de fufuo ne ben so obetumi awa amani oma konkan shsonline.edu.dh obetumi akona ne mpanyimfo akoto kese ana afra homan enchiremu bi abro me de isu wonom de bema 0599 022 995 0599 022 998 Wamuni nyumeku ahodo awie wamoboye na Asem Beba Dabi kase no yede asomo some for have done entry boss ya kona bede che na napia sakwade Samuel dade hye wamu nyina ye biboa na nsam no yede ba besom awiabre de otifide nachi eye jataba no wono na tafide nachi wo piepia bibia atum ede amaye eye yima direct wono ana ete Facebook no so a wo twetwe ehunfo ni nyina de aguso ne bebe bia wo biara ubenya ye ahwe ye yene nsam yede besom midin enoba afia aboajewa mene mebra abrewa ba Kofi Chumesi afei ensam no enie Asem Beba Dabi for Asem na nya bo na na dia chen da ye mohwe ne afia ni nkyem awo sagban na eno awo brunkuku yoyo mansi no emu awo atifidu epoye mantemu meka say de abusuafo aposifo ensa kan emrante enan a awo susu se maame bi sabe de wabo ne beye no gina sabe ye case no so brim na ama wafrim asam nkyemu ya mane boni sa kwade Samuel dada se konkron duadua mu a tase mu bibia de abafidua mu a awie obabo ye ne etiefo nyina da enkyeremu sa kwade ma han mejo no ba akwa abanso majo so pa na emrate no se omo ya asapon ne se ya maame 70 years sabe wo maje ne nkwafi ne sam ya ye no ba yancha tiefo nyina na awie se de wodi kan tudwa no emrante ne obi nim ne baaye na maami ni nyane se omo che se oyebayifo na ne bayifo a wo yenti no omo ebeje ne kra e de afi ne nsem eno ne nam so a omo enso atusa na mo no ampa omaje ye maame no e kra fi ne nsem na ye maame ya de ne din e kana ho asem no ne din eye Noab Balatukin wono enya mfinhia ne dioson samri wono na wa free mu no na omo a emrante a omo di se adwuma no omo din no ehu kakra nti de bebo no netifo na mo de a che kakra na wo de wani kiremu a owura ne din ani Suk Jakwa enya mfinhia no adusia enson 67 wono 67 no akoku 70 years so obayifo enche wono so de beba ana afei banyiwo ntukwi enso ewo 32 aduasa mienu ana afei Mwapa kwayija ono so ewo emfinhia no aduasa 30 ana afi Amos enlarge enso ewo 29 wonom ana akodisa nyambran se medete maame ntino enam so ma aposifo nsa aka omo na odwani akiremu enso ewo North East Regional Police Command no aswe ya opani a wono na edin krato ba abonten eye DSP Robert Anabik Aman wono ene de sansem nyina enso eto nsemtwerefo nim e de faye maame no ni wu hu ene mrante a samri wono mache omti samrante papa baako ene wono miensa aka no amre omutu omudi tu dwa no wo mu nyina akodi aposifo akache a ya che omu nyina a sabri aposifo eguso amobo amanhwemu akoso aposifo akache ne yesem gofo bizu ka ho wo mu de omodwane enti na aposifo eguso amonhwemu no e de omu nyina ebeba na ni esefata na sotwe a enso mo nsaka ne se kobase omudi for awasem ni mu a ye do magina mrana no na se de mrana ese no ye do mo enso akakopie mu enso abanku kumu na de ebefi ababia no so ye be ma ye tifo enso aso atinti enoba emrante no wo mo nyina so ne se do no mo se ma me na ebaifo anu to mo gina so a wo mo de kun no enoba omo kire se ye maame no sora kuru na watimu no wo sora se odomedome amanfo kuru no omo kire se maame no soro ya ne wa we ya no wadome na se obi nim se wodome wo mo ya na ebe mu sese ntiu e na omo akwaku di sa nyambra sem de tie maame ndi a omo hawo nyina ne se maame ne dome wo mo dodo wa into ebeifo obi otime dome amanfo sare ebeifo ndi ne sa de a omo nso enso ebeje ne krafi nsama omo tu sa na mo no nti enuba the free bunkuru yo mensimu enso eba awie enso no sakode na wase awie for ne nso di akire maye ye wo interest power why abusuafo ya mani boni sa kwade Samuel anono
wɔde n'ani adi awɛhosɛm yɛkyi a saa berɛ deɛ wɔde mu nkyerɛmu abɛsom yɛyi yɛkɔ mfimfini mantam no mu awutu bonsuaku ɛno ogomua ojobi senya breku kwantempɔn so enkwanhyia bi asi anya yenyan enipa dunkron baabi a woda ano yɛ den na emu nan bi de enkoye kura wonam kyerɛ sɛ ɛyɛ sprinter buses mienu ɛne animu ne animu pa nya asɛm ketwa de di kan yɛ AC 804-16 ɛna GR 5137-18 saa buses mienu wei ɛna ahomachinya no nan bremu wɔde ahyia mu a nam so amanipa dunkuni sɛ bre wodi nsɛmɛ ɛwɔ ayaresabea na Kennedy awua wɔne oteka fam abɔnkɔmɔ ɛna wɔ kyerɛ sɛ deɛ nam so man kwanhyia ne baayɛ no ɔno deɛ osusu sɛ ɛhyankafo no na baako da yɛnti na no asɛm ya ndini si ni de about no obi adwon no ntiase aye hu sɛ na wakasa de ifika so mba na oda no de bihia na kuna na ekɔ akra no ti emu pira na yi pasenti driver photo ni na no makaka no almost 30 minutes me force no yi o na amuna nwe no nyina ebubu nti eba na police force ba na ya di omko trauma na passengers one the first thing they do omko bu afete religious hospital we ya dansini nenkrato na eno achi Ebenezer Eshen ka yenya nkwanhya no oteba komu de koso nyina ohuni ono nso yene ne bonkomo yenti na no asem nti tam ye ba na nti me hu ana prekope driver sprinter driver na ofi kai kaswa ono okọ no me hu anu I say order nti ofi no road no so ina ono obasi ye ma ye fia ye ko no so na already na no car no so speed wom pa ono ne car no bi anim nti na speed wom nti ye hu ana prekope oda bugbo ye mo ye car no we Ebenezer Eshen a wono nkwanhyia esi ye na ahomache no nan ye nipa edunkuno sebre wo mo ewa yaresabea pre won kwa no ye mu baako ye ne ne bonkomo na wo kyere na nam so ekofa san nkwanhyia no ebaye yede kase ni bohwi akopiem ewo atoye etifido mantamu wasi north region swama an yadri na video bi twintwan ho ewa abefo ntentan so ni nyina mu no enchemu ene se eye abana musinia owo swama ene ne mpatamu honorable obo Vasco eye drip machine ya badada no meche MPP amanyokuo no wabra wa mo befri so ene wa mo lanche drip district road improvement program na eye botaye teche nyane se mensa hodo ni nyina da no wo ma che emfidie de ma wo mo a akwan hodo apratete apansam aw ye mpatam ne ye mo ntre so nyane ye behwe na ye de asiesie bibia kama na no ana video beto abonte ne echa se honorable eye de isi e woso aman sa drip machines no wodi di gala won patam ho wodi tu galam say die abandada ne se ne se won fanya no enya ho adwuma no wodi eye enu aka obi ama honorable obo Vasco wababonte de abetu dwa kire se sa video na na montre no sabi producer nipa bi ana wo matu wo mani testing so pese wo motan na akwa no omugu nanim ase a tese otre Ghana for se ye hu video na ye fe na bonku montron san se enya de wodi gala bia e won patam ho na wo chema kwa kwoti se drip ne kura no sa machines no so ma de se wo mo anya excavators wom enu nti se de nipa bi ekeka se an wo di gala na ye drip machines no mu bi an wo di gala no kura bi ani hwa ewom wo no de wo de atodwa che se video no wo hu se research assistant bi krachi bi wono na wo so de koma ma se bedwane e won patam ho a atimi security center wo bokokko se wono de won pantoto mpa nanu a wo de asana kwakoda aposifo eti wo ho bom mu no ka hu se emra ene obedi yenti a yeni abra no se ya trase ahwehwe mu a ye di akira ye hu ba bia video no efriba enti ye hu ne se e obi na ahyeda no peso ku dc ho fia se na ye ntentena ye nyina be sori ye fam video so abokoko se ye hwehwem na wo a sa video yi wo a wahyeda egu dc hu fim emra kwan bia ye no be enwanwa se djuma wodi bo so ma ahemfo ne ye mamme ne papa no ye nua no ko kito no ani agye na omo bo agye no so se a ye wura ye da se nyame ayiwa mai kwan na wahyeda se opeso ogu na animas ya ye ti so ama ha
yɛse yɛmpere nnɛ yɛmpere kyena sɛ yɛwura yɛhu sɛ yɛɔyɛ no ɛbɛboa so aban abusuafo no abane musini a ɔwɔ West North region ɛyɛ Swaman ɔboɔ Vasco na titani baako ana wɔ kyerɛm sɛ ɔno abɔ wedie onim ho hwee mmeranteɛ mmiɛnsa bi saa berɛ kɛseɛ yi wɔn twɛtwɛdɛ ɛwɔ aposifoɔ nsɛm wɔ mfimfini mantam no mu na nea ɛbɛtɔ odwa ne sɛ Toyota Hilux pickup wei no ɔso gold na hyɛnsodeɛ yɛ GT 7426-23 ya wɔde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ wasa kuropɔn na ɛberɛ a ɛkaa no ɛkorɔ no enipa na ɛwɔ mu yɛ mmiɛnsa Kofi Jamfi ɔna yɛ hyɛnkani no ɛna afei Bashiru ɔno yɛ security guide ya wɔwɔn gold no saa berɛ no ɛna krakye baako a wɔka ho ɔno de ne din ama na amanebɔ no kyerɛ mu sɛ ɛberɛ a wɔnom kwa na akorɔmfo awerɛmfo to hyɛ wɔn so gold a wɔde kɔ no wɔgye ne nyinaa na nyankropɔn yɛ ne adom ɛma wɔn mutimi kyerɛ akorɔmfo no mu baako Foster Pepra na ɛberɛ a wɔnom toto Foster no na wɔkyerɛ sɛ ɔne krakye bi na baa yɛ a wɔno yɛfrɛ no Isaac na kyerɛ sɛ ɔno deɛ watumi de gold no afiri mu kɔ na Foster Pepra yɛ yɛakye ne wɔyɛ small scale miner posifoɔ ɛtoto n'ano no ɛna Foster ɛbɛyi ato mu sɛ korɔnobɔ a ɛkɔɔ soɔ na ne nua Isaac wɔde gold no adwane ne nyinaa ɛyɛ ɔhyɛnkani a ɔno ɛtwi Toyota Hilux pickup a ɛso gold no Kofi Jamfi no ɔno na di information ne nyinaa ma wɔnom sɛ ɛha no ɔmo nam ɔmo fa ha ɔmo bɛhyia wɔnom ya ɔmo ɛbɛhyia wɔn mpanyampa agye gold no nipa no bi ekobira mpa na Kofi Jamfi kan ho bi me yɛkɔkyerɛ no Kofi Jamfi nso so ano tutuo mu ana ɔno nso bɛyi ato mu sɛ gold a ɔmo kyerɛyɛ ɛma akorɔmfoɔ no bɛgye yɛ no dɔɔde adwene ne nyinaa baa yɛ Bashiru security guide a ɔno no ɔnwɛn gold no ɛne ahyɛnkafoɔ mfa gold ne nkorɔ no ɔno na de adwene ne baa yɛ sɛ yɛnya nneɛma nkorɔfoɔ mɛgye na yɛmfa ho no ɔmo nkɔkyɛ na kyɛ sɛ ɔmo te kaa anim no ɔmo ankasa na yɛ ɔmo akorɔmfoɔ no ɔmo awia wɔn ho security guide ne driver wɔn afra akorɔmfoɔ wɔmfa mo maba ampanyampa wabɛgye gold ne de kɔ ɛnam so ɛma security guide no wakɔpɛ baabi akɔbɔ ne ho adwa wasampɔtɛm hɔ no mo ɛna ɔno nso so yɛgye ne mu tɛn yakɔkyere no na sɛ ebere kasa yi deɛ Isaac no a wɔnom kɔto hyɛ wɔn so gye gold no sɛ wada ne fugitive wato pia fagyan a wɔde gold no adwane a wɔno ɛna aposifoɔ ɛhwehwɛ n'akyiri kwan ɛna ɔkyerɛ sɛ wa bi a wonim baabi a nanamo tintim no boa wɔnom na ɔno nso wɔn nkɔpaw no na nhwehwɛmu ahodoɔ ɛnkɔso no mfa ne mamra no ɛmamra no ɛne ne nti saa bere deɛ Kofi Jamfi Toyota Hilux driver ɛna afei security guide na ɔbɔ gold no ho ban saa bere no wɔnom yɛakyerɛ wɔnom a wɔboa ma nhwehwɛmu ahodoɔ akɔso abusuafo yɛn nyina nsɛm yi so na nsɛm no nyina da yɛmfa ɛnsi wɔ ha samofo yɛfa John ɛntwi bosi akolabo na bɛde ɛkyerɛ na napia sa akɔdeɛ sam kɔkɔtɔ wɔn nyina yɛ bi boa ne nsɛm no yɛtimi boaboa no awie jataba wɔno ana sɛ fide na ti piepia bibia tomu ɛde ɛma yɛ wɔne sa akɔdeɛ sam dɔde ɛkɔ Facebook no so ma baabi a wo bia nya yɛhwɛ yɛ ɛyɛ ima dada rich ɔno ɛna ɛde ɛkɔ Facebook no ɛso na nuanom mienu na nsam no yɛde bɛso mo awie midin ɛnoba afia aboagye wa mene abrewa ba Kofi Twumasi akra to asomaye apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days. Na Pavi and the Plasmox mixture. One no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quada when you feel to me come. Our pharmacist and her bar shop. FDA Aje Jodian Crat to Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir,
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kinkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wo nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom. Me say, books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so I'm approver. Into a batter bia koto be maneba. Hey, and na so we there. So could be crab to me akotu akoton. How many students who? Na eno kura die. What table one so say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school so a here wamamua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. And your mama beer. Yatunto books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDAG edweden kraso ya. Odofo, mami misa wasembio. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC. Sabre may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia say obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ne timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe osai kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abasi say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma o sentimi ense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti eboa mo obane nya abotre sua de sene ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awofo say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina aye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online aye laptop computer, internet, opepa ye desua de ena enkankan ahohye so. Admission course sincere. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne yia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie.
Krobea nana yo, asante, Asem Beba Dabi yo, akakune bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, na o, okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, yanbisa Peter, oteka Asem Beba Dabi woha, wuko tie, hefa piao. Adonu muguhura, ayeye ni na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no pɛ enkwa na wodi ama me wodi asɛm yɛ wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwidi pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo paaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi ni na aseɛ nkam bo wo mu nyinaa ho ban ebibia yɛ tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi oteke mo wo nyinkyire ne duma ne ntumpɔn na mo so fa abotre odo ensem aya na mo tika ɛyɛ futu sɛ mayɛ ne ya ne ya ne kyerɛ sɛ wo mu gu yɛ ni ma se nyɛ saa na mo tie wo mu ka sɛ adwuma na mo yɛ no emra wo mu obi ani ma se ne mo yɛ yo kata yɛ na ya na mo papa nka wo mo ho efiri saa bre do hwiri kɔpem bra wodi obi a bɛkɔ na wodi baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ on bɛ sisi na bibi ato yɛ no awurade wa ho ɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa obɛpie wɔ ni mo nyamo adom ni amen amen Yamin Jamo. Ami. Na dana mai te musumo yama no. Mon ko sa na enye ye mai na bibia ba obi ehunu se sa ade weri ye chi na mutimi ye mai ama ye chi. Yamin Jamo den. No mo mutumi, o mo munyansa, o mo nindie, woni po badwum ho adwombo na die. Onyankopon no woni ni. Amen. Yada se akra. Abusuafo amahyiamu ha. Mi bun kotodwe pabra kwasi ache so on fami boni nche me nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ya na wunyimi majimi pa ade wo ye wajimi ya na wunyimi majimi pa wo ya kwasi na anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio onim so onini mi apanyi na twempena onim so omo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire me se wo me pese me ne wo da no no nso te ase die ne ka honamakono honamakono na wa anwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa what akora na sign almost be say 8 years what do you feel say 34 akola no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogun fie say me kora na me ka kire ne se oyanda age I me ka kire abusia musie bi dipe eye me ni nu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne se oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka se honamakono eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni sei no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa and dance for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa oba ensa nyina ka wo oboa la kasagu ha maame ne ba ye no oni igbe 220 cities o ena maame ne de maame me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu to ne say wan to ko father me say dance for me kasagu ha wan suro wa ya wan suro ni pebia una wen poponi ni tie bachiru bia me pesa me kire o ne say bre wo ho ase me peta me mu o na ade e wo me say free me call abem bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years ne busa papa ne say ne madie bashiru manya sika trase wa hiti dia ni epia bonten na kɔ na mfa manyunum fa ho odwo ano aba
me so ma ye na de ma odi na busua oboso ho akire mo kama man ho abase fom eni otrimo den ye mitrimu na eden mitrimu nya den me wa memia ohu se me kwa odi se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwase asem 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me famisa nkoka me mpa obi bia de mom o mo wani etre wani nton de ya me so mo hu se ewia se ton kan do kona ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes ile Yei odoman kuma nyame ayeye enka wudin na wiei odoman kuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiei yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye ahyiehia ene ye wukuada ene ye bosome nsui ne da etoso dunsia emfimpinu ne aduonu numu ene yewi awie yasan hye bio ne de Asem Beba Dabi dwumadi no na eba abesom dwumadi a yedie da biara da wa afidie so asem krope ne yeka yesi yedi sua de ebrekro na amu ne yede kire yenho nso ade enu nti na awie ya yehye nokre moma yense yenho se ye ba abesua de ebrekro na amu no ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na awie dwumadi a yedie arofo ne ade hye ye live ewo ye social media platforms ne so se wo ba Facebook ana YouTube ne so a dwumadie no demu live na de obeye nie wadama eya ahye ma wunianum nya de suane ya de kire dwumadie no bentie na wonye binso nhwe ebrekro na amu na wiei adwenkire bia wowo na wo pese wo de ba besom no
ubetumi di atum wo comment section ho ama yen yebekan no kama ama nipa bi a wotie enso ate won so wonka sa bre kro na mu no de comment itum no na wo share wadama eya share ma wunianum nya adesua nya de kiredwumadie ni bi nso ntie nhwe ewo won so timeline afei on follow ya follow na won subscribe ya yene sama yen eno beboa ma da biara da ibehia sei no enkai bode beba ubenya akwanya atumye de achi ye nyina ya ka bomu asua de ye bekire yen ho ade abom na bibia nso aye kama awiei uko Spain na ye nuanom Be Love Radio for ene day nyankopon nhiramo se mo nso mo monitor show no live ewo ho ene uko United Kingdom ni mu a ye wo GN Radio wo ho yewo Patmac Radio wo ho yewo Abawa Radio Amansan FM yewo Brainy Radio ene yewo Sahara Radio onmu nyina nso abade mu abiebiem dwumadie ni twagu ewo wonmu nso mfidie ne so ene Kings Radio ene ni TV ewo Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima Radio wo Denmark Racus FM wo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ena wie wonmu nyina nso abade mu abiebiem dwumadie no twagu mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena dei Krobea jata mene wachia na nhyiamu no eyesom ene eba abesom ena oba ye YouTube ne so amanfo adikan wo so ena oba ye Facebook ne so amanfo adikan wo so de amadi nkan de aba no ye bekenkan bi wa afidie so adimu animu na ye de amamo mabedwafo atena se oba de achia me awi akwa ye jagra ompom te say yankopon adom ho ye pa na so adom krona ye de yankopon ase menso me ho den ye de yankopon ase wode adom aba adom so awiai ye tiase odwum to bi ni bi ne kan wo se metiasio mingu yo eyo nyame na domunti senka adom no nimu a sebe nka yentiase yeti ye ho office ni obi ana yenim dia so sini obi ana enso ko mokyere na kohwe ade na kohwe ho ofefo a egu ho se wonu adane ade onu adane ade no entisia tiasia eya adom eja kwa me wo ho na me ho yeshia sa na o kano ene wukuo o dayo won se wasum tokuro da ho hinum tokuro da ho odum tokuro da ho so tati akura ntime wura mu ya adom no bia no adom no okay arofo mabedwafo no wate won kano ene wa wutie me eya adom ena abo adom so ena wiai ye nyina ya ka bom na yetiase na awiei ogoromensa mehu se wa rap live ewo YouTube ne so osena na ya Krobea Asante awiei asuo nwunufo yenso yatoa wo nyankopon hira no onye okese wate ena awiei ye kan ho ya ye hwewo na ye tie wo ye mo akwa abeburu medase eburu medehye awiei Samuel Anane ono nso se akra Krobea asujua we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi awiei ujumadie ne ye loud oba bepiemu ewo kunsu kwadwo krum ha na Krobea nya asem ketoa wo I really love this show nyankopon hirawo no onye okese no ntutu no abedwafo adam onso mfansie medase eburu awiei Krobea na Yaw Asante onyame hirawo bebree na I really love this show minua Barcelona nso ono nso abiem enya gro obadum ha na Krobea yemfa wo ni agro ben mfensi sewia eno se asujua Antias of Ventures na Krobea yenso ye wa ha ya bade mu enya asem ketoa ye tiew na ye sen hwew na ba frifa eno se Godfather awiame nso mene master lasa awudu idrusu eni asuofi asama nu sa atefo na Krobea ya bade indeed senyansa kasa yete akra nyankopon hira pa Crispo fufuo mehu se won so aba ha o se akra ya Krobea Asante ma hebru na wie me so me ye live ewo fufuo ha yenso ya bade mu pa ye hwew na ye sign so etio mia menua ba Esther safo akere and o se akra ya Krobea Asante media me ma good morning o my lovely nana Yaw what to say
onu abedwafo nyankopon ne adom ye hoden ena wiei yesre adom no enkoso amom ho ban ewo Yesu ne diri munti wate amen ya dansi ebru Margarito GH ena osi akra ya Krobea Asante nana ewadama you are the man of wisdom indeed nyankopon ye chirawo sa woba moro marketer akra yenso ye waha na yemfa wuni agro nyankopon ye okese ene Linda Opon ono nso monitor show no wo teki ene osi akra uni ukri nyina no nyankopon ye mokese Augustine ene osi akra Krobea my father I hope say you are good oh nyankopon ya da Roma I am very good nyankopon ya domunti me hoden awiei arofo ne adehye amankwa Augustine mehu se wo bogatanga palungu bokokwa so na wo kire se woni wo faase ena monso mo hweyen yeda mo ase awiei arofo ne adehye ye ba besom na ade bi wo wiase se onipa dasani ehye ne nso a eboa no aboa ye frɛ na anoma na duane baako a wodie eye ntatea ososo won ene ma ye hwade bi se anoma tu free duane so no oba besi fomo a ososo ntatea intibasa ntatea nya saade no a na wabulo hwesel no ose rank for cover na jiso obi epe baabi adwane edi ne ti akwa akohye eno ye baako enoma ne bi nso wo hodomo a enam se dua so ena wo no mutie nti entate ne bitumi ye onomo bi aya woda ewo dua ne so enti aboa tate hu se tokro bi da dua bi mu a wotumi ya na wanyono na wasi bibi asia no enum no ne nabusua te enti ye wonoma nso a edua ne so hono hwade bi o wode nano no wode bubom saa ntate anim saa de boni bi ba enti ene obehwe na krikri yankwa ya de kro opie ya na chese waso no ti obehu enoma wonum nso wodua ne so na wo soso ntatea kabo na wodie afa hwade bi sane odupon dua etie no emu eduo ebi wo ho a ebi so ebi ye tintin tia ahodo sane nipadua tie no saa ne nua enso tie na mo hwe abontate anka ne nsa ahe se etumi eso dum emu na wotumi fo ekosoro sane ntatea sebe anoma tiase a otumi nya akokoduro baabi a wo se ne kodo so obedi no a wokoso so ne die no se anoma ne nso da fomo a ntatea nso anya muntie adane sa wahu anoma no enya chance no okodi ntatea nya chance ene ono nso akodi anoma bra anoma da fom na woye de ho hwie nye yi ebre edi adane ene you are very powerful on somebody me wotumi eye usikentia me wotumi eye wa ho ofentia me wotumi de ema usa nyina so ema wotumi enne no saa de kodo ne betumi afri wonsa afemi enhwe afri wonsa wie no me ye president se mampanyini ba enioma yede ma mampanyini no se wo man ni provided ma no se woni so a obenya ne biewu ana mampanyini dada akufu ado onne ko ye ncheye yemfa de ye nyemfa to ho se ya ase na ado ko baabi a yemusa se de ye beyo na ye de ama mampanyini a wote adwa so yewura dwondramani mama no ye beye saa de ama na ado biewu ana ensi kire se asesa saa na tumi tie ena me ye adwuma mu panyini eye dibre obi di nkan tena saa konwa ne so ansa na wo ba akonwa no obi di nkan tena so ansa na wo ba eye mi amadwuma yes eye obi na boa wo ma wadwuma no e free scratch ase e free mfuturo mu ene watumi abesi abrosan eye obi saa nkofo no ye ntoto wo no wase me na me ho fe be ma we kura de enkonye me tapo
sɛne ɛyɛ ne mmaa bi no mɔka no me ho ɔfɛse ne me kunu na ɔbaa na busua ne di so waa wo hwɛ a ɛnam wei nkɛyɛ ofufuo so nam me nua bɛɛ wa ho ɔfɛ a ɛnɛ yi wo se krakye no nya wo taapo na mmom ɛyɛ ahumɔburo bi na wohuu no ɛna aware no ɛyɛ ahwɛ ɔmaame hwɛ ɔmaame sɛne ɔmaame ayɛ nnɛ yi na ɔnte saa o na ne deɛ te sɛ wo a ne nufu ne tuatua hɔ te sɛ wo a na ho ɔfɛ no ebia na ɔmaame koraa deɛ na ɛfɛs no ɛnɛ hwɛ deɛ ɔmaame ayɛ nufoɔ no a wodi bɔdwɛ no ɛnɛ ne deɛ no ate asɛn ne to no a sɛbe wo sɔre a me wɔtoɔ me wɔ form me wɔ shape no hwɛ ɔmaame deɛ sesei ɛsa ebi ate atwo mesrɛ meka o hwɛ na ho ɔfɛ no ɛnɛ n'anim ne nyinaa twintwam ɛtɔ de bi a sɛbe sɛ wante pɔɔso mpo amfa mfamu a sɛne ɔpɛ no no onya saa na abɛyɛ bɛmɛ ɛwo ɔbaa wei deɛ nka wo koraa no ne hwan sɛ nka mɛfa wo ne wɔtwa mpoa wo saa bɛi kɔhwɛ ma papa sɛbi o ɔyɛ ɔbaa fo na wonim sɛ sɛbe papa no wɔ hɔ na wokɔhuu no faa no saa berɛ da nyɛ o ɛnɛ deɛ abɛyɛ nti wabɛda ne baafo ama wo yɛni berɛ nka so o ɛnɛ wo sika nti wahoɔfɛ bi nti as bɛɛma hwɛ dwɛɛ yɛ a wobɔ adi gu abaayɛ yi so ɛbɛdane na dane a wobɛyɛ mɔbɔ sɛdeɛ wotie nnɛ yi a wapagya wo mati me na mewɔ 6 packs nom ne adeɛ na ɛyɛ ahwɛ ɔse wo papa deɛ wo papa ayɛyi wayɛyi wayɛ sene wo saa tam no a ne ɛkɔ disco ɛnɛ deɛ wo sɛ wokɔ club enti club a wokɔ nti ɛma nto nom mfrɛ wo deɛ bɛyɛ bia wobɛyɛ te sɛ wo papa ɛna akora go wɔnamo a wɔkura pɔma sɛ wɔnkura pɔma a wɔnamo ana ne ho wo so saa na abɛyɛ o tumi sɛ wowɔ tumi a hunu deɛ ɔde yɛ adeɛ bi a yɛfrɛ ne matches ɛwɔ yɛ fie ahodoɔ mu mohwɛ yɛtumi twa dua na yɛde yɔ matches a edua baako a yɛbɛtwa no yɛbɛnya countless matches sticks ne nnua no bebree ɛne yɛbɛnya wom nanso matches stick baako pɛ ɛne yɛbɛhia kete baako pɛ ɛne bɛtumi de ahye forest ne nyinaa sɛ wahu sɛ ne yɛteɛ dua kakraka no yɛnya bebree dodo ɛwom nanso tumi ne sesaayɛ yɛbɛnya matches dua kete bi ɛne nano no ɛne yɛpaa yɛ akwa yɛbrɛntuo kwayɛ a nnua gyina mu huu no ɛhyee no ɛbrɛtumi sesa sɛ yɛwo deɛ no a hwɛ sɛne yɛwo de yɛ wo nnua bi sɛ yɛwo deɛ no a hwɛ kwane a wodi wɔ bi fa soɔ ɛnɛ nipa ne nsa hyɛ w'anum nti deɛ woka a ɔyɔ nti wohunu ne sɛ akoa wei deɛ wagyimi mafa ne fo deɛ mepɛ na mede yɔ no ɛberɛ bɛtumi asesa na sɛ sesa a woanhwɛ yi a wo deɛ wobɛyɛ mɔbɔ enti ɛnɛ yi deɛ wode yɛ wɔ bi no dwene ho sɛ akyina bi ɛberɛ ne sesa na obi nso de bi yɛ wo a ɛbɛyɛ wo daa naa awia yi Krobea masɛm wɔ ani ɔwade akyea me masɛm ni o oni kasa piafo oni kasa yɛna nyame ase na yɛnkyɛ yɛtiefoɔ nyinaa ɔmo a ɔmo abie mu viti sɛ abiskona sante ne utan kɔto down mo a mo didi hɔ nyinaa yɛkyea mo awie ɛno ode nsi nso bɔ me soboɔ sɛ mekyea na kyɛ saa ɔho mia me nua ba nso ana amanfoɔ ne yɛ kun sesei deɛ enti ɛyɛ ane ayɛ ne general enti yɛsɛ yɛkyea yɛtiefoɔ nyinaa very good titiri ne ba mu a na very good yɛyi baako deɛ asia no ode awie kwa ne one makonta yɛkyeakyea mo good wasɛm a woka yɛ yakra ɔhu sɛ ewiase ayɛ wei wonya ne na wonya ne kyena ɛna wonya ne kyena nso a wonya no daadaa ɛnɛ ɛna wode aba ɔkyena me nso so me deɛ ɛbɛba ne saa nti no sɛ ɛnɛ deɛ woyɛ biara no na wahwɛ ne yie ebire bi a na anoma ahoɔden no na onya aserewa a onya ntate a na wɔsɔ no bɔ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  ewiase no na anoma nso na da hɔ a ntate a nso awurawura n'ani ase na wɔmatwa ne ho ahyia saa na ɛteɛ enti ɛnɛ ɛna wode aba kai sɛ ɔkyena me nso so me deɛ bɛba enti hwɛ ne yie deɛ wanya a woyɛ obi no
na wabisa ho se enti se me na obi ye mi se ya enke be ye me da na ene no so odika abisa ho enti se ne de me de ye asomasi esan se misika enti esan se pani a meye wo no so enti esan se ohia bibi wo me ho enti de me de ye nui same so emire bidu na me so me hia moa e wo bi ho ana se me hye wo bi ase a ono ni so oye me saa de we a ebe ye me da na so otimi sese saa de we wa brabo mu a ebe ma obi a wo ni na hia no wa hweyie efiri se de wo de ye no ene no na obusa wo ho se obi de bi ye me na be ye me dede a na wo hunu se eye papa enka ne ni edi agrobi ni afre ni tia kotin yesi etini yonyom we di ne nsasi we nsachi na we di ne nsasi ne njonko nsachi na ye nyina na ye eti enti bra wo timi no na mi so mi tin enti ye ka tia kotin ni waje so ye etini yonyom na wo so wuti o enti mo na wo tin no no wo so wuti etre se wo timi na ye me yade a menso so metin enti se wo hunu se eye wo nua yade a na nsese wuti no enti se wuti obi a na wakae se enti se menso so obi na etimi a enka be ye me de wo de sa nante a ebe ma obi a woni na hia wo be hwe ni yie efi se ebire bi bedu na se de ohia mo wa no na wo so ohia mo a afiri obi ho ebire bi bedu na se de osihye wase no na wo so hye obi asesa enti se oye ni se ya ebe ma bibi a wo de ye wonu a wo ne nam nde no wo be hwe yie me da se eburu oba ade akia me na moate ne nka no arofo ne ade hye awia yi ye hia na ena wia yi ye ba besom ebre ye ni nkaso ebre edi adane enei ohoden akina obeye mre enti ena wo hoden hwede ode ahoden ne ye na akina wo ye mra enipa bi ehu mobo ya wo mema bebre a sese ye ya wo mo hoden nyasem ketwa wonfi wa ma wa wagum wonde officer yenwo okwa ha dwe enti ubete dwe na eno dwe gu ho nanso onfi bia kwabranie wona meka sa hui ene wo hoden wadama koso dwe echina bi ubeye mre ubeye mre ube cross ye free here e dia akode in between no eyeti time sabre ni bedru ne dura omobro maame ne wo akwada ne wonfa akwada ne ho akonya be ma foforo hwede ye wo kire wato ne bagu wonfa ne ba nye hwe o papa ni pa boni wo kura meto wo twene ne so bra da usa memfa wo nye hwe wonfa akwada ne nye hwe wahia be ma foforo ntia ye woba wo ka de edegu trim wonyem wo ntira wo ne wongoe de ede nko a de ede ni nti waja wo ba no wato na twene ye minu aba wo to besa wanim ebetwintwam eduru sabre no a obekai se eba esne ade unse ye woni pa binum a anyinya din a won mo ho nsam abeba o se me de mini papa enso no papa pa wo ho ye ka ni papa nie enso wonfi no eni pa somasi a wo din bebrebe sa ne papa ni asomasi o mon kohwe ne papa dabrem wo hunu sa asem na ya susuka memfo ti nipa ne nka nkire se wo nana Krobea din a waje nyina hwe o papa dabrem eye abusa se papa ne ye nana Krobea den ansa na abeka bi a waka bi hwese na ye din bebrebe papa iwei hwe enwuma wotu e amanfo nim no worldwide ne papa nko ano de aye ne de ne maame de wo mfi no eye abusa ase mina na kwadwo brenya ka asem bi kire me ene maame nka nkire mina na afrim nyankopon fa ne kra nsie wo se yaw se edura nadwo na wokọ be makokoam abodonko abonondu mienu no ana nondu baako be na wura ne kokoam ache enso nani da so gusu a ontumi nkata ya na woni asomdwe se nipa unni asomdwe a edin se wo beda enti ya abusa na den die na aba bibi wo ho enti ni wontumi nna no
saa na okoto de wono te wan kona na wabro sram ensri no ebi a obeduru ho ensre no waye mmerɛ o si ya kwa we die jimi se ya o saa na ya no omoka jimi se ya hwebro a wabro papa panyini a wummu ho obuni hu o enye se ne opɛ ne ho no nya de opɛ ne ho ni o Dabi nya de opɛ ne ho no eye bibi ntia eya prepe se wo pesa wo boa no a ne hu die ntia se wo hu saa de no na wotumi boa ne wo saa kwan ne so a ebeboa wo nra abrantie bi ne me kasae na ne voice note no a wo ye de ma me wo hosop ne so no me wre hoy ena no pe kura me frɛ krache no wamfa na me yem hyehye me sinya mboa anka me to nsa afrɛ no ama na ba ha fiada wo se na Krobea se wa nhwe yi a emfiri nra ono kan no ne enkosi bia fiada na me nka ate asefo ho bio na krache ne nsɛm no a all relate na wo yigu ho ede ba fom no o se wonsɛm ene de me nam abeduru sa abrewi nya sa anka be wudada na me sa to mani na me hwɛ machi a me wo ma me ensa enkwada no nam say yes eho ene ye reason no enkwada no at times so what wi ase na uwo obi a ukofie akwa akoto no a udi bone uyi obi bone ana wutu ana mo obi a obedwene ho mikofie a mekoto papa soja mikofie a mekoto papa doctor se me namo a mema mani ada ho me nkokonkwase America se me namo a meye me ho te se nipa mi fira banche ahan me nim ponche nkonkogro. You should at least have someone you are going home to meet. Me maame ti ase se mi wu a ebeye me maame ya ada na me ti ase no masie me ba asante se mi kodi bone na me kokodamu a me na mebre boso me so ana wo hia bibi obekwa ayaresa de a me sika na me de beko me na me damu adwuma ba ni metumi aye free prison na me de sika amane abra minta enti wo fa hototo saa tramo ya wo no mo aye ka wuntie dabi o ensawie bebrebe have somebody in mind ono na mi kofia kwa akoto o se wapomuden ye ka wuntie wisie ya ganja fo o ye ganja ne echina wa hwe ya ganja ne be mene the ganja it shall surely swallow you ne swallow a ho na be hu de wo se aye wo be hu de wo se aye oma anum wisie nuoma bia ye ebusa wodom se wodom se ho de te sei ebisie tutu ebisi mu abubobo ntokro eno wo de obi a wonim ewisie bibia anum bia ya ahwese nipa no wo se nipa no wo de nduru a obeduru ho o sebe sei emu babubo ntokro kaka de ne ho be jim wo ho be chiru nti na ye tufu a ye tie se what steady trend bia se ye ya ye ka sei oba o man Ghana mu a se ne mabunu edemu no he se mekọ menhia himfia prison ne duafie wo ho na mehunu the kind of emrantia ebia yeyi wonu mu pie de wonu mu kwa akoye adwuma mitumi gina hodi na me de mensa gu mebo enu obi anso na aye boni o ni obi a wodam bia na aye boni o ebi ye ntwato so de woni mu hwe ni aka to ne so asemfa hye na minim sesei ni ekoye na meko obi o saafo ni nyina bi wo mo saafo ni nyina bi wom obi a wom bi na ya na mewra ho emabunu anke betumi aye ade aboa mo oman no akoso sesei wonum nso an ye chi wongum wonum nso an ye chi wongum ye de ye awa anya de ya emwa nana ya Krobea Asante onsemo a wo ka de enokre hwe wafutuo enu nti na aboa me ameda so te ase. I started listening to you at Metro FM. Me wa London say ya Yamene yewoafo. O say nana from London and end up me free London. Me baba da binchi market. Hey, life wasn't easy.
but thank God say now me wo US e you afutuo wow dia mafutuo atumi ayeni over UK from UK and the bell landing we binchi market e ho no start tie ye free ye say ya afutuo ne de nan mu a wakwa akuduru US ye de nyame ase Ewra akwaba ohote say pacho nyame adom mpacho mo nso e yankopon adom yenso ye ho ye mewra afefe ye fro say pacho mi din de Katura pacho Katura de Adam where de ni misremi bisa wo me Fantini pacho na Fantifo moto Katura pacho wo ye Fantin kremu ana ani aha o free hin na buy Katura pacho mi free adanse be passe na buy adanse be passe pacho o ye de wo ho be passe pacho mi ye kuadwuma e na me ton ade enso o ton ade wo ho pacho oh ene ye be passe fo amutie ya mo nkoto ade wo Katura o ton de be pacho mi titimbole e na me ye bojo enso kakla oh waya de mole mono waya de e na ade kuayo ne nso aka ho pacho nti udua de yi emu e na me ni krunsu dua be mo say dua be nso pacho wow emu adwuma yese ne ye ya pa o pa oh awo wope mu mutna owo isi ade afibia ye don't enche danye bebrisa first de ya no mutnam se won hye da no ho no a pachan nam na muhia bisa ya mo ye dai se bia wonam mu muhia bisa ya wo ye dai onokro hu anu dwane wo ni dwane pachan oh okay emu dua mu die pa na ya pa wo no maka kai enti ya mo ye dai na moka ye sole ahomachi 5 ahomachi no mum pachan na ma ye dai wan kontema se wan sole sa time na wan konte obekona no ma na di baby ti ye kontem ni akotinem nti mo kotinem ana mo ye dai na ye to tai na mo to tai won so na otiatiem ugina ho a obi nye wo hwe na wo tiatiem hi ya bro na wo de ya mo mwadiem ton ebi nso badiem ebi nso bom bachan ba wo de ne ye title ana ntiamu ene ye sa wo ne ehuna mane o ye ne etina radio so tiatiamu kura ye mfa ye ho oni ehuna mane ne nyina aka ho bi enkakrakra Katura yankopon hirawo awie di asem na de wafiri adanse be paase abedru me ne matiefo nyina anim na me da se ene mo ban bo na mo hwe so pa amen na munti ehiafo nyamobo da se me ba ya boko amze na me nwoda timihia abrantie bi ane efe no jo odi kodwadu ushia de way ye free gomu amangwase eho no nso munzu free me papa free gomu amangwase mfanti gomu mangwase pachan okay ekwam krum mangwase okay so edru ho nanso mangwase ohonti upese obi hu dia oka ekwam krum no na kire mo mangwase no okay nti menene wo ema mienu na ahyase no minyinse ye no o no hwe me fine nti me wo ma bekan no na me na net ti abekan no mu na nche sanse be ya afe baako amsanso nyinse na asem kan ni nje mu emra na menyam kotoa no me wo pani no na me ton local rice ye bi me ma me na neto free ye kura na odi abrem na maton nti emu wona mde nyinse kotoa no ti mbobo eska no a 700 cedis ena me wo na me krube ka che mi se wenya ka bi okotoka no na ka no engine esimu no enye eye kwadwadu mpachan wona ebe ka ni se ye kirewo ti aje se onye sika so ni sika so na
or the koto engine. Sambre nam small bobo scano da winti. O kan am tamman. And then your discount koi. Be 3 days. Me wan no buy no beka em ziska na yela. 7 million na de man no. Afibe mu. Me na menyam Kotwano sisi o was saying. 11 years. Okay. October no nya 12. Enti be mfie du ba ko achimie. 7 million. Na yisika. Eno obeka chiro zisika na yeden. Osi ayela. Kaish. Aba. Enti na ja mi di mare ho enti akakra ma be wo no ma yekọ ne ma mem ho ewe kura bebia isi awekudi. Tise wo we. O nyambe kire. Gumwa nyambechre na he nyambechre asin nyambechre asin fusu nyambechre to aso enti no ehọ na mekọ wo kotoa no ti me wo kotoa no ni yimpie no kura no na eya ya nimgu ase enti me de minya abosom baako na otwemie na me frɛ ma me so mefa me na kwan adwo pese o de me fa so no obeye me ebubudie enti o mefa me nko na ma wumienu a me nsɛe sure. And me can mammy and swamp opportunity. No be famine, penny in the brew. Ye coy. A branty beba or beba. Why, ma, it's now 4 years. Eh, I'm for bear mother. We can walk Christum. Timothy, why, Papa crying a mammy, any barmy who's no be some say, mammy. Papa and so mammy, I know the friend will be some mammy. Some little or pedding. Joe, I own one day. Se brochire mpo na okwa ko be frem na ne wakasa na wasenu na wan se nani wo so na Ghana here infie 9 enti oka sa na mama adwene ba me hoso neja menya obi na obefa me nipa no so me na omienu enti me da metewo eja papa ebu abo me nkakra me hwe nkulei na mo wo ma me ho enti ewo ma minya bia anam de akoma maame no aduane anam afanam de akọ enti me ma me kasa nwa last year 2024 no ena me fa be mu ano na me se me de ne ekọ panini na na aketewa kotoa no onne be ma panini yoba okay me fa ne se me de ne ekọ na makohwe se dwo be ka se akra no enye ne banti me fa ne nkọ ana so obeje no se oje akra ne dia na je se nkura no me hwo mo a kosisen ya na adwan ne se me a metiti mani ho ahwe mufra na emle bi ombanyini bi ombekọ ti me hwe so obeje mufra ndia emla kwan bi anam de na fa so na asam kana ni nje mu edu baabi no me hu so obu me kwase a o misika no ti me din ka de ne ko ni wadu bi ase waju omo sese entrance ni ade de na mufra na edu sika na omudi nti ojitu se waye me bone ade etesa na waye nti o hye bosome o discan half beba se na metie na o de ba de amini enti blo ya nimu ya make na mde abofra no koy na lucky me ko na me twa o mu tikti na me foka na me hu se ne maame aba station ho na ka ni nyema na me sifo na me se ma me ko mo ho mpo ne me hu ha no se ada nso wa ha o na se ma ase be ma no na me se o me hu wa ha dia ene amonje pankwai mufa no koma ne papa ju am ganje ze bebia ma hwe na adunu mable ti ono so nto aso o de be ma no mane onse onom so mo mfa ne ko enti sabre no mo ko gumu akwam kurum ho ana mo ko nyambe kire e ho no mo no wo okay na am dia abofra no anti papa no ma me 100 cedis se me mfa nkoma oba no ti no credit scan me yi su 10 simple na akra na ka chem santale bi opebi ti me du a simple as one am source 20 cedis nam top now ene ne pabo nam de command nam ka so du a on frɛ nam ne ne ba ne nkasa odi o say yoyo odu your frame nam ne nkasa nam si jo isi a Francisca mamu ka ye kese Francisca gina JHS 1 pansu gina class 4 hwemla me di free ho me srɛ oboa me na me hwɛ mu fra no me ma me nsumpo frɛ no eno no me ma me frɛ na yesa makofa ba mu anaba nti me die na making
enti satama wo de wo mo call ye unya be ma foforo no ni nyina akiri no amfi kwala no okay sa bredi o de be ma ne call e na aso mo awo e na ye dey enti eno anu no o de me gi mi sika bi sa amre no na ye nso kra ya koton kokoo na sika ni ho enti o kan me nya abotra ma me nya abotra 11 years na sa amre ni mu na me nya abotre ti me nya abotra ma no afi na me hwe amle no kwa na kokoko sika ye bi aba me ye de ekro mo atua ye ka na hwe eti ma me di nka akọ ho se okofa akra no ba me de akra ne kom kan se na ba be fa na monko na me ameba me hwade di na ko so okofa na akra na chese wo de ne ko no na wo ma me mpene so se nka wo de oba be ma be akra no ho ka sure nti sem de ne be kwa de adwo ne me ka mo ho asem mfedodo a mo fra ne be di ho no okay sana ba na me so de me pa ye nti na ma me di akra no nti akra na mpene ama wa ama ene ye dey nti akire na me koi na enkra na ko gala bi mesesi a omso mu twa a Friday well ni ade nti mesesi a be 300 cedis na mse Francisca na mayenko na mgo se ne papa nsa aka ni sika na eja wa ama ne bi na mafa pa ne aba ende me kodu ho de okoto nsuo bley e ma ye nomo okodu nyambe kire ho no acha me koton na me din ka frɛ papa na papa ne so ofusu okoto nsuo be nyambe sachet water na chechere water na bottle water ai sachet swano ena ode bai ti ode bai ne ba no posi ono na msi on fancy wona nsukom de ya ebe no na je obi sa me kwan so na me si ha me ame nka ne tinti bi aja mu frensha ni sika sema amne ni di nkomo nti ana mabai ena obe ka chem se ni sanka ni sika ojina ade bi ena me mpo na mba ne temi je na me se Francisca ena musika na emu odu pa o da be ba ye ntimi ndi ablanti emunu ma na tiko kam se wakna sa asem enti na makana me nkwasi a pressure na me de bae no ono wo bi cheme I'm so what wo pressure cheme good 13 years akra yo gina won pa hu Francisca unim ne fi awenya ubenya abotre kasa na waka akire no ka yem se me nkwasi a pressure na once na nya bi crop sa ni nsem enti me pode me mani mlade kutua bi enhwa enna me hu sa ablanti we yo bi a ko beboa me nanso nkakra nkrempo mpene sa krada na me sa de na odi bia me ka se no asole akoto moto bi foforo kra teso onfa anya adwuma didi apen now oni bie no okwa no akoji nani na aba ode boile pachan timi ka sa no sole na mse me man sole why me first one me ne me wofa ba ha utwi fa ye so papa ne me wofa nso ba no so wa meto me nso me ni abofre yaba lolo fe menini mienu ne na 200 cedis wo be sole akọ me ma on sole ne me kan no pushi mi si nchen am so pushi no oi na moto no so na me kura bag kutua bi na am se wo kọ na asa mo be kan se enkoyie mama we de enkoyie mama enwuma a wo to kire no no e pa chan wo se de enkoyie mama se koyie mama ka me de nkura ne be ba na my goddess en woto sa anyom nkra hwa na bo kwa me video na se keparuta en woto keparuta ma wo ho woto ne sen enkoyie mama fide enkoyie mama ode nkra ne ba me dem si minjaawu minjaawu me na minjaawu ona ase wonwale bio na mka che ni so bia ni ho a oda ho na si kire so ogu nanum a obeka na no aboso da won hwe de ma no woto keparuta ma wo kemparuta na de me fa so ba me dipa maso amu achi na mba hye machi menyum e de 700 cedis abrew o ka chem se sika na yela na me hu se wo mma blabo papa bia me no wo kesi ankra no ntimi hwe wo mo because now 4 years and emre ho na be ni oti ni kunu kro twempena wa bla onye me ho ade ende me kansa ti na me kura ba kutua bi okotra moto nso na me de pim na anim ha so onko eti wana mija oba no na me fa be mu an wakoji oba ne wo ho beja no ho bija no na na ba nti ya kasa sana na ma me ne bai no bebi sam se katura de na me se katura de je me ya na mayi hwejo ne wadu mpo mu toma ne di na hwe Francisca ne pa nti me di akra ne bai kasa o ka kire me nti na ma me bu afu na me de oba ne be ko ka kire me se hampo no pe aha empo no pe am ka se me do ko ye no mo ye ne tro kan nti wo ka se de bia nso no be ne sana ende mi ja oba no
da Monday no ba ne ba no na ne nana ne bisa ne papa ne say jo uja oba ne wo ho no ofa oba be ma no de ne bai me say Monday no ba na ba ebedu anana koma to ne yema obija ne kwan ti mi ja no ho enti juada na abofra ne be ba no na maame ne bisa say jo Francis obekondo leyende osimi ni shade man na maame ne so sesi akra ne lolo fe ne not 1.2 the other beba no 1.2 na the marble fran na afra no kura fa no panam frefre na network enti me emra me ne abofra ne ko edu station na ka hen se oba no du station wa o ka so okopra so ede ne ko tufra so enti on ka so okwa atase onu so du ho no o ka so okopra so no ne ko tufra so enti mra me frefre na etomu na kuro bi de aniama kuro udu wenche na wadu twufra so no makoduru ho esa wa yira ro no asa kodi twufo pra so ye na ma de ma driver na me kasa am kan so o ba dance pra so enti wudi amesre na ba bia wa kodu no ntimi nsanti kodu station on fo ne car no mra na driver ni see you to no po driver ni kodu ana osanso san na chi na one ne bai na ni afrefra kra ni bedu neska na sa besinne ena me nso kra na akra no 2 months na akra ni kodi ho no nana de hwa bia na enye fan be ma ni 2 months you kodi ho no ai ni sin na pro da me ko fa akra na wo si ni su ti mi du atase na me ko drugstore am ko tutondru na de man no ko da na de chi na na se o kasa akra wonti mi nyina ni na numi na yekuro so ko on hwe no mo ntwitwi ni sin na akra no nso ai sa ni junso mu no on hye de ntwa junso sa se ye yale o na nana ye nedura o kan ne papa maame ne se ye ne ma ne saa nti edumbro jai obejai akra ne jonso a na wa ma ne dem ade chi a enumre na wasanso ama na kodem na da me ko fa akra ne nyoma na minya hwene me maame nso onye ne saa maame oni bi na nso ne nkola ahwe paade nye easy ti me baya me nante sie no se die enti no aba onhwe nkra no na 700 cedis ni so kra no me papa ne se watua na kwa papa ne fa so tua iska no me iska na nya me se watua ewo ma o de 100 cedis koja 300 cedis koja me maame efri wo ko ne no ano de koja maame pani we kurum so on fa maame na maame ne frɛ na o de maame me efri wo ko no papa ne se watua iska no de me de mi hu se watua enti se panyini ne wo mfie sai o 13 December 5 December no enya 14 wa wie JHS okotu ena kuma yin so wo sai o 4 class 4 ono nso wo mfie sai o 11 enti free bra no onu mususa saa wan fi wo mo na wo de ne call ye nkodi abusumi mienu no o kofa o mo panyini koyira ekosi twifu praso ne ade a oba yi nyina no onsam fi wo mbio eno ono token paluta ma o se enkoyi anka menfo muma eno kra na ye me ya no sugu no so ka jenze nyankopon so hata soro paade a me memfa ne mansi obi am de ne nyankopon sa wo paade apart from ne ma mienu no on wo ba bi da wa wo bi se wa wo bi o da bi waware oba foforo onwale oninam enu o boile koto moto ti so no di apena okay edin o ade a wo pe onhwe yenye hu libilibi labalaba odwumtuni bi bo odwumbi eja kwa me ya no aka me dwumtini kro wo se ade a me pe no na me pe o mintumi nya ho akwadro da na champon sabre na ye wo mo me wo twa piase sa tama na menua yahu ate ase wo twa piase na ye wo na champon football club ene ye wo Daddy Lumba football club na se Daddy Lumba nso ene na champon football clubs ni hia wo twa piase premier na ntokwasi because neshi etrim say Daddy Lumba ne na champion nka enti ene say Daddy Lumba football club ene na champion football club nsu hia eze sentokwasi mo they said the politicians ni DBT no MPP NDC na soa wo form enso na mpanyimfo no omkotena ba bi kore club
wom kɔwi bi boka in dollars no ma sorry atua no kom baabi wom betra radio say ubohuna manfo buofu abonten sabe nkwase asem na we keka no ubehwe na soa bia oka no di ka na soa no obi ku o obi pra obi ya momro otake ya mehwe wo mu wie dwabremu a no enede aye hot and sao ti wa wote ase no it create the confusion for you the down now for the top or ko tra ba bia ko difufu ni akrante nkwan ti ya hwe e mind game ene wo mu play enti ade a wo pɛ na wo pɛ ade a wo pɛ yenye ho akwadro woni oba wo baako wanyem no de toso mienu saa de ne nso de wanya kafra o yere wo first wine immediately a second one na de pen ntemu aba no wanya kafra saa de no okay na wakwa akotena na wo fo nkyɛn mfie ndan enti senka apa nka abɛyɛ ho akwadra na hyɛne nso oba ɔwɔ ne ba maame hɔ a yɛwɔ kasa bi a mpanini ka yɛse akwada enye ne papa pa ene one ne tie no sebe eye ne maame somten ho ena akwada ne didie saa de we ya make se mebo proof me wrong che se be ma wo ye nipa bonini na ompe oba masem ene be show ne fon e de akere obama what ya se che sa akwada ebi a omre ne ho ase enso mfama ne papa foforo a wakonya no na wobedan subanfi enien swade ma pagya me meti te se de hanga hye na beti e de akere papa no ene ono nso be kere no wosa akwa na emum sente se sa nioma mienu ya amaka ya akwada a wo ya abe no abanoma abeku eye wo maame somten ho ena abe wudidie nti ya hweye na so oba de wo maba ne medidi ne something ho no nyina achi a wonfi nkwada no enka ubenya kasapa ne kasade na nka waka na kwadwadu wode akere oba no wa anya ne saa wo kotwa kempaluta anyom ne ma no enkoyie mama we die enkoyie mama se ho ne kra sa meka agya ne oba bi hye ho wo ka agya ne oba ne nso saa hye ho ka ho wantumi anka no anka ho okay enti enie eni asemo a awuradi aba enti se die hiawo ne se on take responsibility e wone ma asade ho okay ma bedwafo wa ha agya kwa me wa ha oba de achia me wa ha omu bebu sansem ba ko miero bi efri katura enso enum no wahu na na akwasi awie wo South Africa be hu se waba ahoma ne so a ohweyen yankopon hirawo na onye okese awie ya na mada ebeneche ba afo nso ase e de amame ono mo a e de fearsome tree no abedwa so no etiefo enuo no eyenuo ya so nipa da semi bia se wo ma ne ka wo ho wo ma ni hiawo na bre bia wo ma de fearsome tree Hepa plus Pavi plasmos e ben wo a what yesi we I'm telling you enedai hwe ma Hepa plus Pavi plasmos se nro miensen emel na se wo ma ne ben wo a onua da se ni a wutie mie ubenyu ahoto wahoto in the sense that onum nro no a eye o well being ho adwuma enipa o well being no nipadua no ankasa apomuden no eye den no yade suro wati ase yade bi wo ho a etene kwakwa bone bongarat eyini free nipadua ni mu de fearsome tree Hepa plus Pavi plasmos se nro miensa we ye woni nyina mu bia nsuo ene ye wo mu bia nso topa ye de wo hia de obetumi no to nom eye 20 Ghana ono nom a eboa wo nipadua ankasa na ba bi ye to nro bia nso yamana ye komo se be ya ya dwene wo hunti ubetumi enya bi ato anom wo ho enti ko ho sese ya na kopa bi na to wo ye be ma mesra wo ko eya pekodu bi wanom awie no ditu akire ene oma be kenyan
nneɛma bɛkanyan ɔbaa no ababaawa wonum wie a yɛawe atadwe fatu akyiri na bɛrima na ankɔhwɛ biribi ama wɔne a wɔnom atenka tete kwei da hɔ te sɛ taabo na wabusa me wura wawie asɔre ɛnyɛ saa deɛ dɛ mɛma mpɛ me woyɛ me saa me maa ho koraa bio sɛ saa deɛ no deɛ ɛyɛ sexy and flexy and everything kama Asante woyɛ virgin wo sere wo betena radio yi so ka kyerɛ me sɛ woyɛ virgin wo sere okay enti frɛ yɛn hepa plus fo na deɛ wonte ase bia no yɛnkyere mu mfama wo ɛyɛ 0542 77 85 72 ɛna 059 13 67 898 o wa amanone a na wafrɛ 0542 807 907 na ode wadress no ode afaso na yabre wo ni bi ama wanom eja kwa me dia na apeso obusa katura na me da se ma yenche atiefo ina katura usia kwakoduwe odijo kodwadu ekwam kromango ase kwam kruwana usia no bachan ewano ina yifi kwam kromango ase woni ni sia ye no wo ka kire ne se onko ye ho ade da na wanko nini sia ni de manka ba minyin sen ye no ma wo foje no ska ndu ne papa gina hotua ti ho ade nye ne de wanye bachan enkura no otuo mudin se ye wo a ne ka se yakoto akola di a wote ase bachan first one otu ni din second one so otu ni din mienu na de omoto ne papa me wo ba no papa ne se na bakan no nti o man de no to no me wo biom na ye be ma no se be ma no nso ope nye anuhunu se o de nanuhunu se me da tunu o ye na se de sa bachan na motako mane na nkonda ote ya obeka ya nkonda na ubuni se be ma ubuni pa onu nso bu me na ne die nti no tunu yi wo ma simple sa me de no krede me na ne tebia wo mu no na me ne tena emmoa me ene nkra no efso obi a metimechime awiem na menyimo ebi nso hyemachi akra na wanya metimechime awiem a bobo asika no na de koto inji de asika mu a obeka yem sika na yila ebe won so akwa adwuma na akoja ka na si baby no akoye enjoy ya tina me hu se moa me on the enjoyment minister na o de masem hawana ba cho debi na any enjoyment na ko enjoy we fine na de masem nkwa na ye enjoyment ya kwa me dia asem na okay da bi kire me question we nyina so answer nya sa me mani ya no detia me bisa se o se to da bi kura o mafie nti o mafie dia e bia se obi na achina ko se ba bia se de na na oba ya bia se me wie ni wie kire me wo enjoyment ni mu wo enjoyment ni ye de ada ma na ye de wo mo ye enjoyment de ali se o pie na ni we wo hunsa de oni die ya de ma ye enjoyment dia asem na ja kwa me wo ke na wo ba ye dan de oba ye enjoyment se o keep you company wo de ho wo no ma bi komodi kwa no wo timi na di nkomo better ba bi na di nkomo overrule your question cause busa foforo this question is overrule time na o de be ma na ko e no o ko o se ko di busu mienu na on ko school wo papa ne ho nice question opa muswanta le man ko school na o ko school na o san ko fa ne fi ho dan ni bai bachan die na wo ko hu ye entima wo yes ade no ndase ade ma mi ko hu ye akra no ko ne kromienu bi eda no ho no na nya de ketwa ena afenso na me ko no mo Friday ni uniform na no hye no me angasa abofra ne frɛ me no credit o frɛ me se me fa no na mbisa ne sa aden ena o se ayi ne se wa ba bi nso wo ne nana no ho oni akra ne di nsemmone mbisa se de nsemmone a eno no wa anhye da ankyerem papa bia ai se na nkra na ne na eku so omo anso na edi omo agro na se mi kru ni nua no omo papa ni nua kotoa no e frɛ no so omo mla okoya ade ma akra no kra kra dwane ye no koya no aka na to
e de sekan a kire ne so so ya obi twa ne mene akura ya wo kasa wo kosan ko fani wo kono wa na san bo na so se impori na ba o se obefa na ma ne ma na me ameba nti die nti afa de wa ko se ko fana ade nti a na me ka no me ko a me de ne ko ye no me sheda kire se na ma free one ma be 11 years wan hwehwe mo front na me hwe se me de akra ne ko a obeji ne se ne ba na odin ko so waje no efrem mi bisam sa akra na bo mpam uniform man nko school na me se han me sheda yo me ko se twa last one yeah wo ko fan won se mo na odi akra fan man mo no se wo se wo ko fan no wo sia mo station wa si be man wa si ba e na odi akra ne man no se on fo nko wo ko fa akra no de na wa se mo so won se no mo so ka kire me de me kon me frɛ papa na papa ne so wo fosu eti papa ne man koto no ana me kodru fie no so na maame ni ni ho tie mom do ni yes ana yes akasa no na maame ni be pie so na maame ni bisa am se die ntina ma antwen na wamba na me se omi mpo de mba ma amfa ne ntokwa me de ne brɛ obi sa me kwan so a me kan se ni na ma ya ntu ko fam no mi ni na anyo de me ko na be man maame ne beton so na me kan se me de me ko na me dasi no se dasi ebru aja kwa me awiai Dr. Dawood nso nyankopon nhirawo ense misa mabedwafo bisai okura yemu pampe na mesrew ewiase yade ya ama mene wanse eye yade nei sebe se yade bia bowato ho ya wo ya wo hwea enye ya eya ma Dr. Dawood dimra wutrim wate se hwini doctor no adofo ne ade hye papa no waben papa no onimde papa no odoma nkoma akyene nimdia ebase yemfan hahan nuen hini nubuna nomne de keka ho mpomu akwa ahodo emfan sanipa yade a owo ho nimde no obuo ni papa onfiti preko penso mfa edrom kanipa gese waye hwehwemu esefata na wahunu oyade kora wode yaba ne ho na asase no ode aduro kanwa ontomfom onimto enti duru de eden a yede ni gina kono enti wo a wote ho a wotie me wo de yede yi esikyire yade bi na ha wei wabrewu yede watu aduro so so obenom onkwa na nyina wa cheke o mensem ya cheke o pressure ba bi enenam no enye onuada sani fabra Dr. Dawood ho stroke yade akanwa to ho midi ho adanse e kire se papa no midi na chi ko Asante afijase SD asafum krachia wabubuagu hoye ne ho hwea na enye yi osore nante kodase ewo asore ho mikobi ema wono mo bo papa na baso enti se stroke adwodwo de wato ho a bra papa ne nchen enamu yade bi a wakoa nko wabre bra ho papa ne waduro ohunye ni hwehwemu hunu saa yade kro no a eno ano no wate di obeyi afri ho obeme nam namu yade enti afon sebe oba sebe nsuo bi gu a enka bone nom ne yade enti ama confidence kura ahwere no papa no beyi ni nyina afri ama confidence na saba sa wode ye ulcer ana wo prostrate no yakachira osa ye kese wo dwonso pio wo kura de yesi ye de rubber kotum no ne nasefo oba papa ni waduro obem waduro afa minua no ma awonti modane moho na esua na musu kire se ye bom wakuti adodo mo ne Dr. Dawood nhia wate obai ebepa ho ama wo se be ma wo na firi wo na wontumi nyem oba no a wo hwe kwabna ne obema wade animu ayedu na woto piew ubohu se na akumaboa papa ni wedru ema fabro do tete mo emema mo nso maye mre pa wo mpam mo amudie yesisi yade sebe enya de pa ana sasabro ni ahotutuo wo so no papa ni wedru eje so krapa edania enkane na metro fm ni wo mu no sada no mu ena Dr. Dawood didi dwuma na wo hwe ni no mani o gie na ene efre no eye 024488 6437 0244886437 and 0201681717 unya fresa homa we ya
Dokota panyini no ankasa beje so no be kasa na de wonte ase no medofo yi wachire mu di akire wo na awiei Volta Drill Limited ye yetunsuo ene wutie me ufie ho ma me papa wo hia nsuo wo mebre wa wutie me aho kire bia beto so wo nsuo mu wadwuma mu ho wo kese bre senior man tunsuo mu wadwuma yefo tunsuo na wekese bre ena wankasa wo pese wo ye nsuo adwuma nanso ma ankwanchefo no bi betu ye yese wo nsuo nye de hwe be fa Volta Drill for wate onu nim tuo wonu mo wanimdifo 1 omu nimde ewu nsutu adwuma ne ho ena omo sa wo mfidie omo hyeda kram fidie a so omba ho ho ya from amanfo za haidi ontumi ntunsu omo boa ho ya nwam ho ya abuom sede mfidie ni bedwam mfidie ni bewuram mfidie ni betu asase na ya ase ho ensuo no ye betwe afri ho de amawo Volta Drill Limited so ama nkwanchefo ni bi nso abetu na problem aba ho afre yen ye beba abisiesie ne kama de amawo ahodwo da aban ene main office no ewo ukosunya itachiman ne do ma nyina ye won krabata wo ye noma eye 0244 29 9520 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 say ya me ne wo ka say wo per rig machine a ye na Ghana fo giedie yakofa papa no de aba entu de wuni ye nhia na de aba rig machine brand new o pesa oto a ye nton fama 0244 299520 ye no manie freyense se ya na ye ne won kasa ewia mi busa o wanya grow fine no bia nom onua dofo a wutie me wanya grow fine no bia nom se wasemisa ne se manum bi da na menum bi acha mana moto ura herbal shop drugstore pharmacy over the counter koto grow fine no bi sisi ya se wonso unum bi da o hre ade o kona kope grow fine no bi na tonom emba ne memmei mu aduro nie enkwada no ba bi a waduro hwe mfie no a eye mojaduro na se onipa dasani a ota num grow fine ana wafa grow fine se waduro no ma men kyerɛkyerɛ wo mfaso ewom enam de ye de aye se aduro yinti emma the necessary vitamins a eboa wo nipadua no emegina yie 1 2 eboa wo nipadua na hoɔden ho ban enti se yade bi be invade be free wawura na be ka wato ho a enam se wanum grow fine ti emma kwan 3 se wo yo bi asebe o yade a enam grow fine a wafa to ho so se obanum nti emma hoto ntenten grow fine it makes you grow fine afa mun sentie wonum wato aduane nya wo de eya wonsa wonan wo se ananse achew eto de bi eduru anadwo a wontumi na wona ho ede wokoda ha krukra kraba saa wo brewu wasa sori anopa no no waye very weak wo ye ho hwienye ema nei mi busa wo mun sabu e ba 2 days na twa e ba sabe de wo hu no wompe bi de bon nyade pa obi nso de makora obi nso de ba ohun de wo hu ne broso dodo obi nso de ba na ye ne ya fa grow fine ye wadro de mbubo so yi unum grow fine ya emani pedua ne ho tono na wo hwe ba bi atu adro bia no kwa abenya bi kasa wo pe grow fine ena ka ne nso ni nam obetia ne se grow fine o dende grow fine o dende ye gina ka no na tobi na ono mo ebeboa wo ba wo Tech FM front desk ha wo benya grow fine yi bi nso ato ye no manie bibi nie na wonte ase afre yen ye 0244 59 6532 0244 59 65 32 wunya fre sa homa wiya grow fine for digital heba ye ne de aba ye beje so na ye no wakasa obo mama onse bisa kwanya era o mane papa no ushia ne no ye adwuma be pa cha no twika uhu no amotwe mpana de edi nkan no na ye ka be trotro ana taxi taxi
No, you're taxi driver. Okay. Busa o question no mame. Busa o question no. Ya o tell busa no. Eja kwa amete ho kakra na. Say busa no ye. Sa question right de onam de ama o. Enti busa de mame. Busa de mame. Kwa be na afa so wushia no. Chire mu yo, chire na afa so wushia. Chire mu. Oh me de am se kro no so ane na aye wo. Nti emu wa no di hu me. Aha. Na o se me pe. O se o pesa sei. Kwan ben so a waka ne simple sei. Na ka yem so pe me. Eni aware. Na am ka je ni se onko asoli binti ebe ma aye style. Na o se obeko. Mensum asol no kra me papa na man sheda ne na ntrenti ama asol no manya ba me kodi no ho no o ma me ye ti odi hu me na o so oje kramuni ba chan enti ebe ye den se won kon kramuni de obetumi aware o e na o se da bi obetuba na o de daada wadwene o do obeko enkramu no na afi de open so ma no na muti krom ho se ehɔ ne ɛwo mo ana amoko school bo mu ana say me de nye ho na me ko school ono nso kra nye ho no ko school ɛhɔ no ko sua adwuma no de ho na amoko sia enhia ba chan o zuzu o de ofa wana wonta news ka ofa otna taxi ni mu a na me mfo ne card sa ba cho de afi wo se wo de ne ko docsu wasema obusa ye obo ade o pesa o kire se taxi drivers ye fa ma ya wo monyi o muska no kire se o peda na o ne se onipa da sani enso aduane mfrifie mfa nko wura mu nkoma mo akwa nipa da sani onso aduane mfrifie so o san ade akowura mu akoma wura mu akwa mante me se nipa da sani taxi drivers mutio na sa agwa mo ye muntina mi yo taxi drivers munti enene obo ade te ha o sa be muntina o so ha me taxi drivers ye mo amunti a to aso eni se de me musa kwashi bio ana ade ye nya taxi drivers bio ade me musa kwashi bio na me musa kwashi a wo mo ani abre mi su se ade matiefo mo kabi ba mi o mi ku mi busa kwashi ani me nya asem ana dia mi nu ni asem na se o twi na bi taxi drivers na mbeso o mu hunu o mu nti na me brei to aso wo so de ne ko donsu o ko e no ekosi sei almost say emredodo ana o mankra niska na ye mre sei na di be sei mfie be sei de statam na oba ne wo 6 years na be man so wo be 4.5 bi bajan idi wo musisi ya na kan ko si sei satam me refi bru 2000 mo nti kapre kura wantua ke o so okwa be no na wansa anko kan kire wo mu bio me frɛ o mu me ko esese nko mo ko kye no o ma anko a me frɛ me so de nkra no bo no nhwe ma de me 700 no famre me de be dwe 3 eno so no afei yenko ikuro ni so wo se ebra wo kɔ no wo de oba no enso kɔe wo kɔe na de aye be ma no ho ehwɛ no hwɛ a ne nkoyi na wagya oba no ho asan fa be ma na ba ndi se yeku be ma na wakɔ wo de oba na kɔsesa be ma no ade nti na aye sa mangazo nkotena ho se papa ni jaye ho sa na mse wo de ontena onye yi ontwen no no mro beba na nakoma ato ne yema ade kyan no wagya no kwan na waba tine ma mi ja oba no tina ujan ho so wande wo pani ndi ontwen no onyi sika emfamra na oba ni sika na ba ya na sa ama sika na ama afedi ekoso nyina o maame o papa wabo o mama ne na de na wo mo so eka fa ho obi anya hwemfa ho wabo o mama ne me wofa ne me papa credit kan ko e de ko to o mo na me anso me ne me wofa na anso ko ye e de na o mo kan ye papa ndi o kan o so ne ba ne be kasa one ne be kasa sa on kan sem bia ehye nkran no anso one ne be kasa ti me kra papa na mdi ne ho ya nkra mienu ye de o mo ato o de anka afi sum pa afre me keke na bisa nkra no on frɛ nye hwe
You man papa no. Sisi a we adwuma be. Me call ne de na wo nkraka. Ba just na call ne asu okraka. Ba me call ne no nkraka na moto na wato na isi anso ye kokko adwuma ho. Wo hwa we obi a o maame no papa agege ne so pa. Na de wanyina dua o maji na tra ne su ya. O da what o maame no papa fi a na kire se so man no mo jeje ne so mo. Nti wo hwa wo papa ene o maame ama ni trimu aye ne de. Wo hu bibi sa. Woni na nam na hu se trimu de wonu mu. Sa na me hu no. Afei se wono eti se sie yi no. Eda etwato a o mouse ka. Eda etwato a o mouse ka. Eye say ena nkwala ne sisi ya pani no wo say na keto no wo say. Pani no 30. December no pani ni benya 40. Ena October nso na koto no so benya. Eda etwato a o mouse ka wo hu sika bio. Eye da be se ni. Sika ndi o ma me bi kurayo. O ma me bi. Uko hokokon wona ne kokon ye no ebe emfie se ni. Ye di bronye February ni mu awo. Afiwe ya. Afiwe ye. Enti ya no kura huna na ama wo ba ye kura won. Enya no okoto kempaluta ma no no. Ai. Sena mi se bia okọ ho ba na e bia ni course ano. Obeye bibi. Debi. Okay. Medasi ebru obo. Arofo ni adehye. Krache kwadwadu. Die ntia owura yi oyɛ saa die yi awia yi ɔbɛkyerɛ yɛn sɛbe sɛ wo ne ɔbaa te na wo ne ɔbaa gyae a anaa ɔbaa ne wo gyae a ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe wobɛgyae nkwadaahwɛ ɛde abɔ ɔbaa ne nko ara so ehu saa de we ya metatu hofo se awade a wutim se enye bibi hu bia one be ma na wo a menta nyai na menko enka no na ye nananom ewo kasa bia na woka wo yo na ye ka asem no a wo se nkwada no nti medi adjective abam me se nya bibia ehu ne boroso a eye nta nyai especially ema be ma ware mo na mo ne wo no mo awo hwe ebasa ya na eden se wo wa awade asenkwade eko school mienu ana baako anopa akwada no kaya awade eko school akwada no sika wo kodi suku mu ho nom ne de keka ho nyina no obegye afri papa ho se woda so ne wote a ne hwenko mujaya ne hwenko nanso yeyi critical example na ewom ne se wokotena baabi mfie 9 krachi yensi ho enti sebe na nye pe na no pe ewurai enti won kire yen na yehunu de abantia sesei waye na dwene se omfi ne ma na obedane kemparuta ena wie me wakas ya me ton ena se wutie mi a wani je ho na wo ye Carlova bra Facebook ne so ana YouTube ne so na behwe ka no baako fato so mame sa ka yesi hwi adofo ye ton na no papa nde ba be kire mi wo tek ha nti wo tek fia ha na omutwa mame we yesi hwe ye ton ni model no eye 2023 ya na ye eye Toyota Highlander ene si hwe ka na efe pa ka na efe we de kofinti adwuma wura behwe bi na ye yi a wato amame behwe bi na ka we bi de eye me fe pa me pe enti behwe ene muni nso ye mo fe muni to so no mo hwe ka ni mu efe ni ami hui na mani agye pa ka ni mu ye mo enti ya kan se wo ye Carlova na wani je ho a we na ye 2023 model Toyota Highlander ene da so yi ye ton we ye ton na nya we nso nko an ye ton ye wa ahodo miensa bi sa ka ye no mo ho a we ho a ye ton ye wo 2021 model Toyota Corolla ene ye wo 2018 Toyota RAV4 Limited
ɛne ɛsan wɔ 2010 model Toyota RAV4 Sports ne nyinaa yɛ cars a it is very good in good condition. It is in good condition. Ya se wunya ɛbɛboa wo paa wate. Number nie sɛ w'ani gye cars ne ho sɛ mu bia a wopɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔ no frɛ saa numbers wi na ɛne wɔ no mu ndili. Number edi kan ɛyɛ 0245 67 9655 0245 67 9655 and 0244 78 5720 0244 78 5720 macha wade titu ani je ho a we di wadama na wafre sese ya na ye de ho nkomo ate ase awiabrei ya Bolivia Enterprise ewu Kumasi Sofo line alignment on money multi home ana amenkwa hamra edi animhwe ya Bolivia Enterprise se wo ba Kumasi Sofo line alignment ho a on money multi home ena edi animhwe no onom na di future life smart food no esan yade onuaba ma wutie me yade da so de ona anim nti Krobea Asante kotokose de otena de so ne nim de oteso wona onim yade hawo na yede ye de nuane mu ahode nuo ene san yade enti ye de aduane bi afre ne future life smart food a enuane mu ahode nuo na hodo na ye mu matontwom enti se wo ba ye hwe wo yade kro no na ye hunu aduane a ye de mawo kodi nensa yade untie ye wo 23 vitamins and minerals onuane mu amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo ye nuane mu de hia ne so obeba se ye hunu se future life zero ne de mabon de be mawo future life oats de be mawo future life protein de be mawo future life smart fiber de be mawo anamo tabella so de be mawo wate G number oni enkasa 0246 01 0150 and 0242 87 8090 arafon chairman amenu munsiomra beba sese ya Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ya ba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhye nkokwan
energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega 3, folic acid, molecule, and selenium, and a wasumdiagu future life smart food aduanimu. Me poaching you for Thomas B. Se Oma Jimadrian Ibin Kosonre, Setimi Sanya Robes or Honey a tree. A citre ya dear Mojabroswo, Kukram, and Wutu or de point. Bemani, who's ya genuine mrewon pem, Diana Nasia Tata stroke, and a Diana Napos Wayembre. Future life smart food, Bebo. A fadia, Ayabushianchem fat, Maltabella, Sogum, wom, and tea, a regulated sugar level, no sanya, Jumacon Case anymore. Sana diabetic theory, no so 1 year, any citre ya dear. Sickle cell, typhoid, asthma, branch and maba, where quadjim, Mumpe, high protein, nubinto, or baby or person, yafnuya flatten, we smart fiber, any zero smart food, a future life smart food, Diabani, Yabolivia Enterprise, Nakofenu, Yabo, Mayimu, and crying. When the Ghana Telecom University in your opposite, Kumase, Woben Sofoline alignment, and Natema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket, Fre 0246 010150 0242 878090. Future life smart food. About that, Mammy, must me pow. Now, me papa swear, who soon or the we and no more. Faith Homeopathic Clinic, as so when you know I ram your who graduate. Yet, woman coffee, when your Faith Homeopathic Clinic and Cabby see a coming to the war. Now, acquire Faith Homeopathic Clinic. I found so some Yariano, okay? As a magic, sir. Faith Homeopathic Clinic, or my ben papa. I bet from Fidea Free India. Now, Yariani Shahine, a better as such a mudra, young fan saw Yaria, fast to cry. Oh, what that? Na a drunk tinkiti bia se what afre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be it batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. Otech 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay.
Arafoni adeshe ya koya ya ba. Aha ye 102.9. Aha eye Otek. Asem Beba Dabi dwumadi no na wasugusu a. Ena wi awutie, ena wi o heyen live. Ye be kwa ahoma ne so, ni apekwadwadu ahoma ne so. Na ye de na bi wuram e wa Asem Beba Dabi court. Na nensemo a obey abeken anu yi a wodon so wo na esese oyi no onyi na meni metifu nyina nso entie bi na wiai 3p garlic mixture no eye piwak natural health for na ede se aduri aba edwa so se onipa da se ni unya 3p aduro yi bi na se ononomo a nokre mese wo se eboa wo nipadua na hoden pa enti na wiai a wutie mi yeah, all the time who feel very weak e wo nipadua ni mu enioma nkoyie kura amfa mawo e wo nipadua ni mu yeah, wo beda sore no na wapone waposo nyina nso ya wo ya wo bre onua se wunya 3p garlic mixture eduro yi bi na se ononomo a nokre eboa ememogya di afrusa ni yie e wo nipadua ni mu enti da ne da na wo ho den mo blood pressure baby ejina no enye papa mo cholesterol e wo soro mo immune system no en function yie ana mapode maposo etaye bo yobi ho a otumi kura ho no enye duabo kona kope 3p garlic mixture 3p garlic mixture nanonom na wononom a ebeboa wo oba mistie ba kolena dan heba eri ba bi etu nwo bi anu a 3p nwo yi ubenya bi ne number eye 0248 92 8824 and 0201 000021 and now we are Simple Plus phone accessories imwajuma ya phone mu mpadimfo nyina mechiachia mo Simple Plus phone accessories and sawuba kumase kajeti ya adeshimai Dr. Caesar ujina na nimu hwa enhwanimu no opposite Dr. Caesar odi so wo krokituam wo krokasie mu ba bia wo so bia wunya duru Dr. Caesar nimu hwa ba bia wugina wo Dr. Caesar nimu ho no to wani ne nhwanimu opposite ena Simple Plus phone accessories yedi adwuma onua ba onua ba ma wotie me onim sesei phone aba be kanipa yendada brabo ho enti se ope phone no nakade a eye papa baby a wobenya bie eye Simple Plus unim die ntia ono mu ahye kru kra free Ghana kwa amanone ekogina manufacturers ne so kire wonom de wonom pe ye kama no omo de aba o my Ghana mu hwe Simple Plus ankasa ne ho ye abrofo ne kra anwanwa omse Africa pa na wo pe ne oma papa akosa no o say yes me nso me manfo nyane pa eye bi enti se wutie me ope charger de eye papa phone charger ope phone battery ya eye papa ope phone ne cover ya efe na eye papa eche ope iPod ana ope protector wope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset ni nyina de eye papa ana phone ho akande bia oba Simple Plus phone accessories ahai na abenya bi yeah uyi adehyeman asoye ye no to nkyane a ye wo ba kunso okeyetia Dubai opposite wo se wugina kejetia Dubai gate 2 ono a gate 2 ni hwe animu directly opposite kejetia Dubai gate 2 yasoye ye no wo first floor frona braha na de behwe wani so ade enioma ye fon ho akade de ne papa de ye ne ton ubetumi abetu bi akoton yetu ena abetumi abeto ne nkronkron so wa ha e de akodi odwuma ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 offer number ya Simple Plus 4 ye beje so ya no be kasa ye be kire nsem nso ede amaw awiai awodadie mu ntia nkomaw udide Richard Buama Richie uye businessman, a very handsome guy.
atonsu Kuwait na owo ene boama wanya afeko de aka onfie ho na ene ye wawodai yesire Nyankopon ni nhira na hoden na ho bambo ene ni nkyere se nkan. Happy birthday to you, Richie. God bless you. Afei udide Mrs. Patience Osaibwedi. Mrs. Patience Osaibwedi. Mama K na dodo di nimu wo. Wona MK Cosmetics shopper ewo KGT Dubai. Oda no. See you. Ene we Mama K, you are +1. When you afeko edi account fie ho. Na wukunu Thomas Osaibwedi say yemfa kwanya so nsire nhira mfa ma wo. Nyankopon nhira oso odo pa wate. Happy birthday to you. God bless you. Na we udide odo Monique. Akosia Monica da man new sat ho na awo. Na we odo Monique, a very good afternoon to you. Wone oba Priscilla eni kofi nyina Nyankopon nhira mo na onyemo kese. Awiai kwadwadu ya eye awurai bema onenawo mienu na sebe sisi omfi enkwada no sa wo ya akwada o maame wo nkyɛn ene ode waba wade foforo ma wani nso papa na wabeto no ate o ya bema na oyere ma ana wo yere ba onum dan subampa di somon se ja wadaroma emane hawo sa wonso wo hwe nkwada no emema amote sa nyina no na mo wa akoma pa wo mo yere ma ho no Nyankopon nhyira mo na onye mo kese se be ya bubenya bida na mode aboa hwe minim nkwada no bia onum wa papa no mo ho enso duru ba bia ye busa papa or the stepfather eneye akoma pa ye mema binum digitum won yere no ma ho no ya ne bi efekeke nti ye besre ma monso ya sa akoma pa no monso monfa nyimu kunu no monso ma entum kire se minimum ma no bi nso a ekwanya obefa so onu nso kunu ba obehwodo no obetetere na kura de kura tumi ni dure tumi fi se wono ankasa ne maame kura wo baabi ubisa na obeka kire wo se ne maame ne stepmother no se wankire mu pa unhu da se nya maame ne ba mo sa ma na mo nso mote sa no Nyankopon hyira mo na onye mo kese oyo oba na wonso wumpe ukunu ma asemo a seso adwen na asa kira wakoma ye obi die yie na wonso de ayeye jata bada na kwadwadu ni ahoma ne so adai the phone edum wadum ne phone edum wa shada no wadum ne phone men kase unim de asi wadum ne phone ne phone wadum oni ne nkasai ne nakasa oni nakasa da ne nakasa yeah onim sa asam ne wa ha ene kura wo hia maami wa ene wo so wo hia maami wa ha enti sa ne phone edum a ono a na edum ne phone enti men kase ne phone na edum na dabi wa shada de wa shada no hu wei wa shada no edum ne phone de enkomo na ni di yenti ene duru so a wadum ne phone na yema yetifo akwa babra Asem Beba Dabi so edro yesi na ajiba bia nokre yene papa no edi nkomo ama ono so kire ni fam ti yenyina eso adwen se be hia ne anopa nundu ewo Uteke fema entina maami ni mobile on ba ye obedru ye ne de ne number no wofra ejina so a na akate until now near ye fair ye switch off na de ono no fam wo kire mu ni se maami woni mu no ono ne na awo nkwala no na bibi bai ma oba ni ja no o ja no ode nkwala ne bre no ode ne bre na o hwe wo mo ana okoto nkwala no uniform a o start school o mo ko o ho na de pan no be da akwala ba ko se o mesi ne mo nko ana akwala na nko na nko to bread no bete baby beji bread beji brudo
oye sa akra na nkɔ na akra no bɛbɔ na mane anche na maami bae obae no bɛfa nkwala ne free no free hɔ no ɔde wɔn kɔe na ɔsɛ sɛ ɔmo nso abɛfa wɔn no ɔma ne kwan ma ne nhwɛ ne di ha ɔno nso nyi sika ɛmfa mo aba yɛ because baabi a wɔde na akɔtena no waware a ɔno de ɔno nso nkwa na ti obetumi ahwɛ nkwala na ɛbɛboa waware na ɔde asesa makogu no so di ha bɛrima no nso mo ano no nhwɛ nkwala no ma no sɛnea ɔno no gidi sɛ saa bɛrima na betumi ahwɛ no de mami bisa ne sɛ efiri sɛ ɔne ɔbaa no wo yɛ no ne sika sɛn ɛna akɔ nkwala no nkyɛn na ɔsɛ ɔfiri sɛ ɔno deɛ ɔbɛka no korɛ deɛ efiri sɛ ɔbaa yi bɛsesa nkwala no kɔɔyɛ no ne sika taku anaasɛ mpoa nkɔɛ na mmom wayɛ n'adwene sɛ afei kɔ awie a ɔne ne papa ɛne ne maame ne wɔfa nom ɛbɛba abaa yi hɔ because wontumi nhwɛ mma ne mma no nkɔdi baabi saa na ɛka bi a ɔmo abɔ no ɔmo nso de bi aba na wɔbɛgye ne mma no na wɔkɔ akɔhwɛ wɔn nti mika sɛ saa na waka na sɛ ɔno no panyin na kɔm de no na ɔhu sɛ ɛkɔm de no ɔkɔpɛ sika kɔtɔ aduane didi ankwala ɔmo ba wi ase a ɔmo ni ahoɔden ɔmo nya nduru baabi ɔmo bɛyɛ adwuma na ɔmo ahwɛ ɔmo no kwan bɛɛ so na ɔmo bɛfa so adidi na ɔdina so nti yɛ sɛ nnɛ yɛnhyia wɔ ha ma ne te ase sɛ ɔbɛba ɔbaa ne nyɛ ne bɔne bia waboa no wɔ kwan bebree so na mmom ɔbɛba ne yɛbɛhyia na yɛde asomdua aba sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnyɛ posi asɛm na ɔno nso bɛnya akwanya yɛ adwuma na wɔka no korɛ bi nso ahyɛ mu ansa no aba nam sɛ no korɛ bɛyɛ na ɔsɛ nneɛma mu ɔden kakra ɛma no sikasɛm nkɔ yi kɔ adwuma a ɔyɛ no ɛnyɛ adwuma bi ɛyɛ fom dwuma na ɔyɛ ɛyɛ afiafe na ɛba nti yaka ne sɛ no kora no ansa na wɔbɛba ha no wɔbɛpɛ mfuo mu nnuane ne nneɛma kakra na wɔkɔ ɔbaa yi hɔ baabi ɔwɔ ne mu nwa na wakɔ akɔsra no na ɔde akoma nkɔla no na Wednesday no ɛyɛ nne yi ɔmo ahyia wɔ ha ɛne sɛ yɛhwɛ n'anim abɛsi saa berɛ yi a wɔntumi aba no na deɛ ɔno nso ɛkyerɛ mu no ne fa mu deɛ no ɔde nnuane bi baa ofie hɔ a na mawura anampakyɛ dɛ ɔmfa ahwee maa hɔ ɛnkwadaa no wode ɔmo mmienu nyinaa kɔguu ne so anampakyɛ dɛ bi ɛdini o okay meda ase Jataba ma bedwafoɔ bɛbam ɛwɔ asɛm wei ho na ɛna wia yi dɔfsu panyini a ɔwɔ Asante bɛkwae ɔbaa pa Asante wa name mema waha a very good afternoon to you obadwuma ɔbaa Asante wa nyankopɔn hyira ɛwɔ Asante bɛkwae saa nso na dɔfsu nkura bata ahodoɔ ɛwɔ Asante mamuo nyinaa emu mpanyimfo a moyɛ adwuma mo a moyɛ adwuma no mo na mekyia mu yi na me de adesrɛdeɛ baako nso ato regional boss ɛma dɔfsu adim ɛwɔ Asante mamu ana mpo Ghana nyinaa dɔfsu panyini sɛ ɛyɛ a okɔ dɔfsu nkura bata no a ensɛm no bi wɔ hɔ a ɛyɛ a yɛka ensɛm no bi na yɛde mmara no atoto ho na yɛde ayɛ adwuma kyerɛ sɛ nyɛ dɔfsu nsɛm no nyinaa ɛne kɔ court na mmom mo mmeranteɛ no bi ɛne mo maaya no bi a ɛyɛ tena nsɛm no ka so no sɛbesɛbe mesrɛ meka o mesrɛ meka ebinom nim asɛm ka ho hwee kɔne ebinom fa so ka nsɛm no ya na nyɛ enti mesrɛ na masusu ama mo sɛ saa meayɛ te sɛ saa dɔfsu aso yɛ na ankasa no mo bɛpɛ meka sɛ abaya ebi a wɔnware koraa da abaya a wɔnwo koraa da na wɔwɔ hɔ a sɛbesɛbe fo ne nsɛm tantan na bi bɛka ti mo mpɛ wɔ ne a sɛbe ɔwɔ experience ɛwɔ saa meayɛ no na mo mfa wɔ no mo ntena various dɔfsu nkura bata hodoɔ na yɛ wɔ no ɛba saa ɛbɛboa ma nsɛm bebree ne ka ayɛ kama na akɔyie afane obi akoma tɔ dansani obi wɔ hɔ a wɔpie firi dɔfsu wɔ no koraa na akoma nyɔ gidi na ɛsɛn kɔ enti asɛm yɛ kan ana yɛ sɛɛ no mɛsrɛ
saa de no post service no monhwe ho saa asɛm kakra yi mesrɛ mo monhwe ma me na ehia me pa sɛ dia fom dwuma na meyɛ emu eden no kora na me ka kyerɛ no enti opanyini ansa kora na bre ni bedu no mepa mfuo mu nuane bi na me de akɔ na me de akɔ akɔsra ba no ene iduru so a kwadua du adum ne fon odum ne fon oh eduru bre bi a ba ma ho kyere no eye no kora ewom na enso ejina kasa se wunya bi mfa ma obi a ejina kasa o ejina kasa mema ye ho kyere ye ne o eto de bi a na nampedu kan sa asemi o se senka ba ma benya enka obeka kyere wo oba se bone bosia no nsa mfa mo wakonhoma emu eden adwene egu mema trimu no sebe ebinom edoso o wo woni bi ne minia nyakasa de mena ne kwadwa du nkoto kimpaluta na obeto ebesene oba na koma ede Asem Beba ebinie ye bebia kwadwa du a sesei yeso wa asinfo su nyambe kyere asinfo su so de wo mutie ye wo hopa kwadwo wo ne yakasa ye pena sumdua mawo eduru ha wadum fon ye dase de esese ye yode ye beyo oba de akia me bram mama asima no miensa ewo awurai asem ho na fa won comment no fatum mame yo akra krachi kwadwadu kwadwatu jenkratu yi asem na wode soma ye ba na obeka kire ye ne ye gidi nso ye men ye hia wan kasa awufia ha na ya bisa won nsem ba ko mienu bi na afi ye hunu ne ye beye afa ho fize wo se na nkwada ne mienu nyina wo ho na awura yi be fa wo mo ede wo mo baaye na awura si da bi wono a na de ba ko bre wo ndize ba ko ene mienu no emu de hen ene ye nokre age se wo ha na ye be hunu na emom de wakan ye nsua bibi mfiri mu a me kase emema wo mo kase na no nkwada no wo ho no obefa wo mo enti menhwe wo mo bia no mpena de aye efise se nkwada wo ho na wo ba ne befa wo mo a bibia ni ho a ekire se santi ye hwe wo mo ege bia de obeka ne se wo me ha no na bia no omudi 10 series enti 10 series na menya ma wo mo na no a ne menya enti se wo ba no obefa wo mo na bia wo se me ma 20 series ya menya de menya no enie na ke hunu se bia bibi wo ho a wo ye ade aboa ana se de wo kan enukura bi wom na se wo ka se obefa wo mo ko ye ni ntino se obefa wo mo ko a me nso me hwe wo mo a be ma bi obeka se bia no no aye na adwen se wo nye wo mo keka se nyina maye wo ma adwen se wo mo nye krentua no ebi nso ni ho enso wo nya kasa panka da awura yi bae na wo kan kasa de kire no anka bia na koma beto ni yam wo nso wo san ko huru no enkoyie na we koyie anka hwe o ma wone de wate ase enkoyie mama wo so de ekoyie papa wo de ekoyie pa ekoyie so hwe o ma so nya kasa de bi ka kire no emema ne duru ba bia ye ne ya ne epe ene ya ema ye soa yen de ekosia mansa adwa so sa mansa ntobi wa jataba no kasa yi wo so ye afom dwuma afa de wo huru nyansa se ho no mokra ne ba bia nkwada no wo no emu ntwe endika busumi bia wo de anya bia twabode ba ko wo ko na 100 series kra na obenya bode nie kontomire nie banchi nie je ewo mu se esua enso na so oba ne be hunu se ampa wo wadwen bi wo dwen nkwada no ho na bi na eni wo na we de kwata wontimi wade so a afa ewu sa se media de nkwada na okofa wo mu ntia efiri me nchen no eno ye de kan se ma ne ye ye de kan se ma ne ye mo a emema no a se mo ma wo mo yire mo nchen no mo nya pa wo eboa mo papa panti mo amani abere ena mekwa akofa wo no akofa wo mo no se wo kofa kwada ene no no betena na se wo kofa wo ba foforo a
wo wakɔso ade so papa sɛ wanya oba bia o wa badaya da bia ma wade na wobɛkɔ ntɔkwa ɛna wontie wahu de wo mane ye ɛna wontie da wahu de mama ye da bia obi bɛbɔ charge afi ukɔ enkwada ne nkyɛn a wanya asɛm ukɔ oba ne nso nkyɛn a oba nkyɛn so a ɔta ne yirachi ukɔ omachi a yɛsia ɔta ne manachi edura najo na ukɔforo mpa ɔbɛka kyerɛ sɛ o mana wo so wo mo so no kɔ na kwa ni wo mo na edura wi a wo ne wo ma edura najo a na oba be ha me wo so ma unu wo mo da enye yie afi na ato adwendwen wo so ntimi nto mangu enti sɛ wotiri yie na wonya oba pa na sɛ nkwada ne wo ne nkyɛn na wo mo wo betua bia supporto ama wahwɛ wo mo ama wo a ya amane nya wo de na yenyai na gese wo mo ba me nkyɛn ansa na wo ba me nkyɛn ansa oba wo nkyɛn nya ha na oba ha yese utu moto atamo apɛ na aba fie o sɛ nso so nkwada ne wo fie a ɛwɔ sɛ wodu fie ntempa na nkwada bi afoe na bi yade ayamhyehye kora a wode nam we de no anse abɛka kyerɛ sɛ nkwada ne ba ko yare o wo sɛndi sika sɛ ne ho te sɛ ne ho te sɛ ɛnya wasɛm na waba na akwada ho po kyɛkyɛkyɛkyɛ na wo fe wo ho a wo be ma no wo hwo anyina abɛfɔn abunu mu wa enti wanya enti ya yenyai saa ke no ayeye sɛn ɛna obefa wo mo ɛna me de won teme nkyɛn ɛna okokonsu am obi enti nipa na okonsu ma no no ɔne wo hwɛ no ɛnsɛm prekesense ni ana amanfo wo mo keka ye ne wo saa asɛm ni hye yetirim no yenyai na nye baabi akwada tie bia wo hwɛ no a ɛyeye efiri sɛ mpani se wo tena baabi awi atagye ɛde wo kwantwoma wo baabi anso a ɛbere Mateda se oba ade achi ame adwe nkyerɛ no Awurade fie Heba Center Dr. Mankwa awia wo no adwuma yefo ye chia mobɔ mo aba so eburu ene papa ise menka nkyerɛ wo se owaduru nwanwa bi a enipa trimu adwuma ene ode yo se wo ye obi a sese ya wanya hawo wo hawo ni nyina ne se utri ebi akwa ne bi ewo utri no mu no wani ohwene ba bi atokro de bia no waduru tumi wura wo papa no se bra obeyemu adwuma mawo amwanya uti ubenya uti adidim na wani agye Awurade fie Heba Center owaduro enti se enam yade na etete wo a mentena ho ma obe ma mfon da bia asasem we meka de kyerɛ be ma woni obe ahia ohun se wo kwa ahemfie ho a ye bo agu wate ase na wagye so ame na uwura mu no oba no enkwa na wura na himfi a obeka eji enso ugbo ego ma na Jesu wati ase wo wudie wonka bi da wa Jesu kra wonka bi da bema keka ho enamu yade enti wada ne nkruma wo ba Awurade fie Heba Center adekodi akofa saa hawo no aba no papa no beje so papa no beboa wo papa ne behwew bibia be ye kama hwenemu yade menua ma no bi nso ese wo no mu na fida dam enya asem bi eba ho be ma sebe one ne yiri hia na yi oba ne ho fododo ensuo badodo sebio enti wako hiti ayo no de akowura akohye oba no na kwa no boys bu abo no hwe boys bu abo no what you say enti namu yade enti akofa hawa banka boni binom kra ne ade aba ho a bre Awurade fie na baabi atokro da bia duro tumi wura koyem adwuma emujabro so hawo esikyire yade nie tafodo hawo wo de ye olsa baabi edawo bia etwere yade etete wo dihie bi sisi yade stroke yade aka wato wo ntirimu twetwon waye mrempam ana wo nzabuo mu wo bre wonso wo pa wo oba kronom bosie red park ahei na Awurade fie Heba Center wo Kumase kronom bosie red park ubehunye ye number ye 0241 09 3915 0241 09 39 15 and 0549 20 6633 ofresa homa wiya Awurade fie Heba Center for beje so no akasa and now we abapa more the biggest online shop Ghana hey sese ye ka say die so opese wudi online sudwa pa dia abapa mo fo no ma na ye papa baabi a wo bia nso me ka de mensasi me bo kire se ye de bebrɛw abapa mo fo adwuma hote onom na ye the biggest online shop wo Ghana ha
mprempren onom ton ne pa omo nioma ye papa na ne bo san da fom enti ofu na ekita ono enye da bia na obekuru kra se me bekuru mu abedi dwa wa hwe ya obehia nkofu ebi da vu wa ba be hia bi wa ba be usika enti odi atena ofie download sa app yi abapa mall o download wi awuram ade bi enipa da se ne ehia no ubenya bi atowa ha ubetua ka wo ode tua ka ye de bebre wo ba bi awo bia ena se woni phone na de be download ye app yi dia ye no manie je freye kande wo pe ye mo ne bo nkyere wo tua ka ne yemfa wa de mero na ma ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 na nioma ye use wo ye dem ni nyina ye tobi nioma ye program light TV mo air condition ufesi ahodo sound system machine chese de light famu bia ye tobi wo pe laptop wo pe phone de na wo pe air condition kitchen nioma nzo ye tobi wo pe toaster wo pe blender wo pe hwan ni nyina ubenya bi wa abapa mo entade a ye hyeyi nioma ye dinu ya na aye ni nyina ye tobi ye ne yankase ye water for 3 miles Saka park no obahwa ubehu abapa mo enti freyen na one yen emo enkomo ena wie sabre ya make say Faith Homeopathic Clinic yen ye wo ahenema kokoben Faith Homeopathic Clinic ye wo ahenema kokoben utie mi enuro nketenketefo no yenie enuro nketenketefo no ahenema kokoben hayi ye Benjomas Company 18 mu junction ne so ena abehu yen ne de physiotherapy akupunture ene massage kwa so yi ya ofri ni padua ni mu no untiri mu twetwen udompe mu ya wo ya woje wo ho enye wo de bra Faith Homeopathic Clinic ne yamo awo wo ye obi a efia ebura wura ni padua ni mu enti wo ni ahoto bra ne enye detoxification ye betwe fi na fri ni padua ni mu wo ye obi a untiri mu twetwen wa ye mrempam asikyire yade bi nie enemu yade bi tetew ani ho haw bi ana ulcer ne hepatitis bi haw brani enya hwehwemu ye won fidia ya hyeda krefri India de abagana onia ye behwehwe hunu yade no bie fri ne de adura kan ye number ye 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 ewia nana bi heba ono ne de nana bi go heba mixture ene na bigo heba capsules eyenuro mienu enantibum enti aduroi ninsuo no adaka no ne topa ye ne hye ho de papa ne kan se wunya na bi aduroi bia wodi nsuo no ebe memme topa ye no na wo de enemu yade ya wo so won de ye very stubborn sexually transmitted disease sa wo so won de we very stubborn watete umumpane wo ba bia de afefa ni nyina nkosi aga no koto na bi aduroi bi okona akasa wo pe na bia wonum be yibi ama na wodi nsuo no memme topa ye na wawie gonowie o syphilis o oba candidiasis na hawo ni nyina abekọ na bonus wo womnie mo amunsabuo mu nkoyie ana da bia mo de ya wo nko na mo tie wo nipadua mu no mo nkọpe na bi no yibi na mo nonom na beboa mo oba misie ba unique ba tenatet eni ba bi eton no bi abenya bi frɛ na bi e wo 0549 99 9253 0549 99 9253 o fresa ahumaya na nabi beje so wana obekasa na wachire nsemu nso de amaho ewia limbo wave enterprise for nyankopon hira mo no onyam kese anuanom ne adofo se wo ba kumasi kurofrum ya ni shinola ene di animhwe ye ben IBM NJ no Limbo Wave Enterprise na yen na nyankopon yadom ye di tissues a eye very molten tissues ye di abadwa so molten tissues no anuanom se wunya bia etese pa futuo molten tissue te se ma medo eye moton wudi siesie ho a wa hu se tissue papa na ade siesie ho enti o kitchen ho ma molten tissues mra ho restaurant for hotels for any guest house for munyina moma molten tissues mra ho na ma ho enyusu nipa didi awie na wanya tissue eye moton na wode pepa nensa ho o feel it so hene nti brebi obeba ho mo amu operate public toilet ye tiro na ya mu yusu na ede dodo nya papa
monto molten tissue de no eno ne ye moto de bia wo de betwe customers nipa beba ne bo nso da fam o enti wo de obetumi abeto ne nkronko de akoye wadwuma wo betumi nso abetu sesei molten tissues ne ye to enti betu bi na wo so koton ena mo amusi adwuma ni ho no momra yakache momaje bi momfa nko gina traffic mu amanfo topa enti wono beto na wo so anya wo mfa so molten tissues eye kama se yani ya de fit life natural mineral water nso aba ensu eye very pure cool and very refreshing se wunya fit life natural mineral water na so no mo a onipa da se ne nyansuo ni nsuo ne de eye papa udwumadi awudi a woto nsafre nipa dom no eya ama fit life natural mineral water mra ho ebe fit perfectly ama adofo nso ani age your number eye 0550 115 013 and a 0595 850 042 officer humeya limbo wave for bejeso na onom enewo akasa eja kwa me bebem na nyaminsa wom heba center abrewa basna de owo sepase bodwesa anwo na no meka kire mo se saa huriye eyi no adofo ensem de akwa no de ensem woni hu o ensem woni ho papa ensem woni ho na ensem nso de ye hunu bi nso afa ne ho sese ya ka se na nasare wonya wo na oyire nete oyire ko yuho akrofum ho afari akrofum ho die ntina na nasare oyire atu afiri wo nche wo mem akotena akrofum ho die ntia ahwe ya obetwetwe nsem abawo die ntini yetu free wakonwa so nya wa na agya ahenie no yetu die ntini yetu obetwetwe nsem abawo o ka se utwa lota obi twase no ate se utwa obi twase no o ka se wo wensa obi wese no timasa wo nwensa na wo mfa mekeka nkwase asam mfa nkyere me yanhwe wo ensem e wo ho no o dia wo Ozai na chiguo wo wa chiguo so ko hwe obi achi wo wa ka wachi asam e wurade akwa ye lokipa na se no asam no antumi ameduru manim mihu sama amene wa ha na niti na ye nka no ansam amebro so e de agu afa ho no patrioli na mmem na onim nsam a wa behu afa ho wo mem ho e ya di me ho agro enti wo ba sepase bodwesa anwo ho a abrewa basna de wo ho ose eba esene ade onuai se wontumi nwu bi a wasem eya na mesrew se woni abrewa basna de hia wonso benya bi ato na so wate be ma se wonso na wontumi nyem no a wobetumi anyem no wate be ma bi a waye mre wo mpam ana enam yade bi haw menua ba white bi tetew wo de abrewa nchen wobenyu ahoto mo a hani hamo no hani afo no abrewa se momra mo prostrate na ya kese ana yede roba akotum kyerese kokurama ba mu wose momra hepatitis B fo ni nyina beko ama monyam ahoto se wo stomach ulcer blood pressure e wo soro ba bi enam no wompe koko etwere yade anasa ananse stroke yade ana odompe mu abu ana sekrese hawi ebi wo de hie bi so a fa ne bre nyamensa wom heba center na abrewa mo ano abrewa number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 ofresa number ya abrowa bejeso ya ka me nana brem nana me dasi telesel I can say telecommunication bi ba Ghana ha nana se wo yusu omo sim ni bi na se mi yusu bi a me frewa abati kon kasapa kasapa ene bi nu be ma no nim kasapa aja du onim kasapa kra na obai ya de ukoya na obo kimpolita ma ono se enkoye no e se ga obo kimpolita na aduma no se wuja me hone obi bete me tenne eno so ho eno so kimpolita na ne boy o se say wuja me hone obi bete me tenne wuja me hone a obi so bete me tenne eno so ya ono ana boy eni akwa so wo boy yes yo boy enkoye no ono ana boy wuja me hone obi bete me tenne ebi anu onim sa awura wonim sa wo bete me tenne no and you nim go beto ma no unime no onima no ko ka ka tu esu ma no gbade no ani wo mo ana e ya no cheki ana odo be hwe bi o ja de no an ko nto no ma no nto no ma no
wani wo mu ana no check no ana wo check ana odo behwemi oh behwemi ahwemi hwemi ahwemi wani wo mu ana ana wo check ana sa nyom na yam da pa wese ka tuma no ga no na hwe nti hwe ye be si usu anka hye o ma o hye sabo musu mfie nan kro uja no wa man boss wa man tekuda mfie nan yo tatem kro na wo botofo a wo de ne ko ne ma me ho no wan ka se wan ka hu se meni abaya wo second born a wo swa a wo no ne ma me no fonti se impo so me bi so a me mpe kakra mi fan koma no wa nya bi da anya ne ma me ne papa neti so odidi bema bian ka se wo hwe ne bo na mum se bi ni ho anana nyakasa de kire oba no se oba bi na eni ho mesrew wo de koso na biripamu no se nyoma se san mesoma yese bema ase de e di amawo we nyina wantimi anka bi na oba ne ba ho a se be obobo na kutia wantimi anka kasa de we nyina bi o oba ne ba ho no nyom na wo se beto we obi a no ma me ne papa de ti onti anumure se ko tuni moto na na ko tini na oba on to de ni se ne ma me anu obi ansi ni okra on to de ni won na se afi na no ba ye ba nti afi be na sun ya o twa abode ana o tu mankan ana o tu bant se afi aso nti me no ba ye na e ba ni gibi na fa no ma nkora ni oba yi ba ko se be ma ko tukuro nti ja o ti fi a na wo hwe oba na nka o tukuro nka wo miama no enei unware yo wo se pre nkora se nkora mda wo nchen wo be da hwe omo enei ya oba bia nka ho no na se oba nkora ba how do you know say oba yo baba be do me ma no ti de bia confusion say na no work and de bia confusion be si and o tu moto puru mu ko ba o ba ya ko abeda o twa wo na wa wo no wa wo twa wo o twa school fees o to school tale o to books o to hwe o de o di dia na wada nti o project say ni ba panyin ni o ko 14 years no be ma na oni leader wa bi say de na me ba ni di ya onya o ko 14 years no o misa ada na wo san wo baba ya wo san bo na kutia wei wanama wasa ko wo 2 bi wo ba bi na wasa ko wo 3 bi wo ba bi na fe ni ma be bebre na fe o de sobo ko bo nyankopon o se bo ka o de sai nyoma na enkoyie se one ti woni anhwe wo ma wo nyoma bia nu ha di bi onu so ma be yi o nkla wei ye be bu o ho konta kire nyankopon ba ni fa ni mu ntia nti ya na me ka kire bi mi se so papa anhwe wa enche se wo so ma anhwe no obia wo na nkutabuo obia woni kuntabuo me na me de wo ba wiase na me se ma hwew wo de wo ye ya wo de hweme nya me na wo soro wo hwe nipa enti wo di nkwa wo ya ba wiase agya na bo oba yi so nipa da wo bo na kutia se nko yie nyo na hwe o man ma wo be ma ko na ho oba ko fa na nti wo hia oba ya wo to se nko yie no sa be ma ko na hwe o man mienu no ma o na bi nko so e na wo hu oba na wo bo na kutia no nipa na wo ti oba na ko bo na one ne ti no one ye ko homa ma oba no aduane ma o ma mienu no enya bi di na sa me ka je nko yie nke enkoyie anka man sebi ebi anka man ntiase enam se ekoyie nti na man ntiase didi enya bi dware semina oto semina da onto semina da onto sapoda onto mpaboa da ni nyina dan oba no ni nkunu na wo se be hia na aka se enkoyie nam se oba no ni nyum to nke mia o ka o to na me so me to o to no na me to hia no ya de beda ne kantata wo nana sebi wo aboti o dem ma wo so yiri mu a o yiri de yiri a wo ja ne mfie be se nan bi achi okonyo be ma foforo ne neti e hwe wo mama uhu na aka se enkoye de enkoye oba ye hu e dem pa na si madam iti wo enkoye wo no a uhu ya enkoye onya oba na ka o sampe okay onya ya ka o pepa ba onya biem nti wonye ne no ma yie na nkora na mienu na o de mo saseso no na on ka hu se onu na se o hwe wo medas enyo bi ne be hwe ne mama no awura nyanho abotre na sene abai ya beyo ne saa na baabi asasi edi wanim wura na yehyemu kena ema ehoye de na enkwada no de wonom nso esefata won saka no yebedi wachi wo saa kwane so ate enti kwa komato yem bon fa samu etoso mienu ne mra na eneme bia homa no atum mema matiefo abamu bi mafemo na nkomo a yedie ene monso mo de mwadwenkyere enso beba ho oba wo be mai woni na jai wan fi no yebesi usu anke hye wo ma na
be ma fofra ko so ni mu o hwe oma on na ehwe o mai ma wo no akoto enkoye mama e de ama no be ma mo de madwen kira ba na yehunu enioma bi mu sei no ya na ma bi no nso tumi e de akoma obehwe na wakoto nkwada no e de agu be ma ne so saa de no ya na mamonta anye saa mfomso no ya oye oba menta anye saa mfomso no kire se wa hwe ya akina bi ubenu ho na no na mehwe awura bi ni nkomodie na wo kire se sabe o be ma wone ne wo akwada no wogya akwada ne bo ne so kra ya wo mfi no nyankopone adom akwada no nyini yakura mpo no waba be ye star enti na on the onim se o jai hawo e de adesoa ene de asoa oba no na onim se nhira no o ja ama no enti mame muntum hofo na muntum hofo a emwa mo ene kwadwowre ko Royal Enterprise fo womo ena edi aduru a ye frɛ no reko heba mixture ukurasi ni aduru no eye wodom na de aba na okurasi ni aduru yi adofo ewodwa so reko heba mixture no se wunya bi na se onuaba se ononom a ebeboa onipadua ne pa enkanka ne mo a sebe mo ha wo musisim se wo ye obi a sebe o menstruation onsabuo no emma mo akoko mo pressure baabi ene nam no mo mpe infections bi tete mo ana muntiri mo twetwe mo be ma sebe waye mmere na nuoma nkoyie no wunya reko heba mixture okurasi ni na duro ni bi na se wono nomo a eduro no beboa wo pa na ndroi wo ba promise heba porsak heba apedank misty sack pharmacy utake femfi abehwe ja akonkora no a ubenya duro bi won nkyɛn edwoso government hospital nanim ho wo muton bi time fm wo boase tachima fm tachima freeman fm okɔ ho nso abenya bi top amazing heba tafo methodist asɔre dan ho ɛhɔ nso ebi wo ba bi eto nu bi ano kɔ a ukurasi ni na duro no pebi to na no mo ebeboa wo wono manie unti bibi ase afre 0244 470067 0244 47 0067 unya fresa homa we ya ukurasi ni doctor no obeje so enkomo etoso mienu ewa ha na sankomo yi mi hye da nwuram papa na emomu no de mehwo eye akwankyere ne ho nkaebo a maami we ya waba na sese kura de mi hye da nhunu sofo maamefo ni binum de eba wonso mi hye da nhunu emunim se sofo maame na woka se wo kotu gold edi ama papa na emrantie bi kokɔkye papa no dufu no kroro phone no asam na san court bio ya papa ni tumi pie ya womo edwonso mantie ni hu se papa na tiatia mu womo kokum yo wom betu ka ne ba wom achi de be fa ne sububu ne mfe no mo ka sa asem no aha case na ye kwachi sofo ba no prophetess no ewo ho no samokai na ye chi party bi parliamentary candidate wo so ame ho begina mu bi mo kai sa case no akokot ama sese de judge akase ye remand wo mu into prison custody wo mu ni posi se bio ye de wo mu ko prison custody bo so me ba akọ right ema enipa miense bi nso hu bon mu enipa miense bi ehu bon mu a they are on the run police focus on the run ya kire se okwadu America trom wadwane akurasi kusie okọ wadwane ye kohwehwe sankofo no aba eno ye baako afa wo hini bi na wono nso wo mu no a wono na introduce sa papa teacher ni former headmaster SS the SS the crowd dey say the secondary school na no ye headmaster wo ho no papa na wo ye wo hini ewo kumawu nkuro ni bi ne so no ma hina ba mo ya frɛ papa no ya chiri de dua wo ha mana yemu ade ama na asɛm no yatu ahyeda ohene ne nso ya bɛkɔ na asɛm so oho sheki ebe wo so Asem Beba Dabi so mu a ebi beduru owura oho te sai ya mi adom mu he
Your friend say. Your friend Akwasi Ankuma. Akwasi ufri hene buy. Mfi adanse prekasase. Ewo atasen kwanta. Atasen kwanta. And your prekasase kwanta dia obu. Very good. Maame na wod na ba ha no wo ye sofo ba mpa. On se o ye sofo ba mizama sofo. Ono adi ni pictures kire se ye hye na soft tale oyiwo ni phone so de kire me nipa no ye adwuma wa freedom ha oyo operator ho no esu di ni ho adanse se oyo soft ba Mozama mpacha ani no Mozama disco Christo ne da so esoso wo munyi disco Christo ni free so se si ade o ma yi free so mindim de mi busa ana se disco Christo ne so Mozama disco Christo church. Oh, there is a Mozama church, and I start to be corrected. Disco Christianism, and me share that check. Was catch now so you Mozama disco Christo church so for bar. Me pacha ani. Also say you di fu ba kra. Oh, you di for kra wom. Was say a friend say. A dear come the friend Mami Mary. Mami Mary. Jataba unhwehwe mu akira say a friend say. Mami Mary na. Mami Mary wo hefa. Uniba Johnson Krobea fo jahade wo Uniba nsuachi. Uniba. Central. Jahade. Nsuachi. Nsuachi. Wo hu so akohye chiri. Akohye nsuye yachi odo ka say. Pacho de ka 8400. 8400. Akodi ni home fie say ni. According to enfie mienu nie oto wo de oto memo wa na odua wo mo mia na medua mo no ene wa beto enfie mienu ni ompeso obetua wa na dwun se ontua maami Bozama D4 ba wo de wo mi wo mfonyini ne wade de ade nyina wa ha me wo yese wo jahade nsuachi Winneba Junction jahade nsuachi in the central region. Men ka se wakɔhye nsu achinti obi antumi ma ho ye de kodo obeba ho. Nya abotre ate bibia be ye kama. Okay. Me activate me phone lines no. Me bia tum. Awia yi enkomo a yaboi ma febo etiefo mo bebam bi. Na mo adwenkyere bia mo wo na mo pese mo kyere ho no. Mo de atomu ama me. Number me dey fa calls no. 0505 224944 and 0505 225578. Wo shoba oba ba be kan wo koto kemparuta ye e di amanu se enkoye mama. Who born dog by that? First caller, udi de say na ka se free hey. Oji amai Krobea na Yaw Asante. Yes sir. Air condition ne bow. Air condition ne bow. Air condition ne bow. Fearful. Yamponza Krofa wada mama binti wo. Dia hia. Ebo hene no asam no gold mu asam no ono na ono ne toate enti Asem Beba Dabi ya de beba. No chese u program e powerful ankasa. Powerful. Na nyame kwa na meet o mene Dr. Francis Admako MPP Regional Secretary Asante Nyoba. Na kateti owura no ya o yesa no wa wo ba. Onhwe oba. Oba na ko wade be ma owura. Unya kasa de ye ngentu asem. Kono sa pobano o person ko benya na ko ban kra nware. Onyire no na kwan bi obefa so behwe ni mebia no. O hwe ni ma. Ndi obi ben ko hwe ma wo. Medasi ebru. Medasi ebru. Eya braha beje. Hello, udi de say na kasa free hen. Na Krobea mi diwedu di yankwanta boshaba ni. Boshaba medeshie mami ntie we mami ntie o. Edika acha wa 20 na yere ne last week. Asem ne hu. Abenze de ya dawase no futu ya na de moye pa. Ifulu pa futu nzo. Ya boya pa. Ya damase. Ya dawase nzo so. Mo ya da se ebru. Hello, we dey say na aka se free hey.
Hello. Yes, sir. Me pa cho beton kan ye fro say. Eje du tom. Hey, eje du tom. Yo, mami ntie we, minua, mami ntie o. Okay, okay. Then if I have them on a catch a photo in the only guy do you man, me who not in it. Yeah, me no catch I don't know what ya. Oh. My friend went to Boston University for a message in the I bought the camera many more to the moon dance here. Wow. They said to you, the man you look at, go to what don't you, or do you know who you could do any more, they just say. I see me having it. You are really on Oman was Yami Bepejano. I was worried, my friend went to Baku. And yet, American young. I'm not going to American. You want to have a booty. What are you getting me? Sure. But I don't put Mensme da see bru ojoso. Ye nyina ya da se joso ejadu. Wa wujina ha udi de se na aka se free hen. Oh, yaw, nyangupo nhyira. Ma mintie we me de hye. Okabo simtia BC office o. Because ran me take na say down. Wow, ya chia boso twi BC. BC na ona bo engineer han anana to bia so chia so twi. Good. Early afternoon. Ya flow se de casa. O di dina ka de ba de kan cross de bi phone. Ya da na mama so. Menswe da se me de hye. Me ba cho ho na gina ha yo. Na wo ka se free. Wo ho anie. Asem Beba Dabi. Ka se free. Mpa cho se ya fra se na ka se free hen. Me ka se free puto ja de word de frame kwa me from pon. Kwam ma mintie we me de hye. Krobea. Akobi pete jata ni da bifia o. Na me jata ni koda. Mate. Na kodo no se wa free na ko na chigna so maya. Ibe ku e de ni be fa so. Sure. Awo de nyam I don't know if I think you're going to say, wow, mouth, or ma. We are process you are no. What do for time to Papa? So, on your power, ma, the Jatani can one. You know, you see, Krobea, more winning a management. Me da see bru. Hello, me pacho udi de se na ka se free he. But everything I get is because ene de adufo de krachi pesu ogum animu ase pa o adufo na monyere mo honkasa na sana kan se ogudi ni mu ase je wonye be ma o se ma na ba wale na jino so je je na jino so ne se wa oba no sa na ka wi ya nko kan ne se wa ni ye ni history wo sa den na wo de ko kan san ko san na no kan do mo nya re je to so ma na wo se Sure. Matie bru me da se. Hello me pacho wudi de se na ka se free he. Na Yaw Krobea Asante. Yes sir. Yami shira wa mapa mo yo mo magana. Ami mo mo studio nyina. Ya joso na besi Japan. Echia nyina. Na ga mano ne we no ani bidi ku pipo. Because of the past program meeting live. Ya da se. The oil no go men matter. When it is a shop mo futu amodema yen debia ne adwuma pam ye mo magana nyame boa mo on shemo bi. Ami. Ya da se. Hello me pacho we need the say na ka se free he. Let me say Kongonko. Ya fra say. But I say me ko Kwajo, onso di adua na. Ye ha me say. Ye ha me say forest bi e wo ha ye say Apaso forest no. Nana eja bi o. Tobo eya asem foforo de a ye pon a be de normal ne be ma wo na wa frɛ asie no so. Me ba cho wudi de say na aka se free hen. Ba de Abrante. Abrante ka se free hen. Abrante information center na wo da goma line no. Abrante pia, Abrante awia ma mintie we me dofo. Ko bia wa se me ka me phone na bu. Dia hia.
me for me see phone nabu. Oh. Nti Obama the radio chiwa ya bi mu a. Yiti na aya bo anyam da gomala nka mo phone bo ma ba so pa mu ti o pa. Mate. Mata bi fama dia wa nche wa ndi na me se da ni o mu fe ma blank ni se da ni. Okay. Ai o mu ti o pa. Mate bro. Eja. Nja me ma no a o mo se ma no o mu so na wo pa o. O bata. O ni wo ti na da na manson. Nti Krobea. O dia o so show ma na Nyankopon so asira. Mate. Nti na me ka mo na ma pa ho ye. Onka won so ho abrante me pa che udi de se na akasa free he. Edukuro de she ma mintie we. Ayo na na da ma se na juma na mo ye ne de nya me tinu kure ne mo bo o ma ga na ya san ye no mo to a ye ni kama ku ye to mi ka di bo e me che sa ko do a fe no no na o se na wudi ne mire nto anse mo no a wo sa mo mani hu se to de ba ko se ya sa mo kene de ne ba no no wo be ka no be ka ko Kuntumin so biba na ai sike opa ntie du nei adai ada o ka se da hono na ke ye ne sa o papa no mam sa mam ye wan ke no mo du ani ma so ai bi kan kwate bi kwate asem kura go no wa won dia se na mo hwe de mbe ye na mo panya aya no anu ankopa me pa cho o ye last call out de se na ka se free. Hello, good afternoon, Nana Krobea. Yes sir. The part of Flam Daniel, a queer consumer, dear about quarters. Danny, Maminti, where you Kakra American say, a Blantiano, well, good memory, Masipa. His son said, Okrano, Sebio, also miss Amawa, Argentina, who Baba Tunum, Adiama, Obano, and no not as a wood sound for Urbano, say, and Kuye, never than a Kuye, or Anka, ultimate Elfia Bar. Anka enkoye enti bema no wanya de kra to take from the Damasipa na mo my TV station then the very I show so na yetiem but timo efrim le santin the film sabi it has one team yakopon come on pa bye bye mate medase adofo memfa frefo bia bio say TV ne de mehebo a metwa ntro enti yesi ya maka ekofintitie enti wate enti mawura kan akoma to ye moate so for ba no so de hye onsunya abotre na maame no so hye nsu achi a ye be kire ze ye wonsu anim na emum ye ni be free nsu na chi edna ba animu no abetua oka wate pacho bate ada for de ade hye de dwumadi na si medin de Krobea nana Yaw Asante se wo mpe na ya menko daada ne nkose ne mre oyesa abrantie ebe yensempi wate medin de Krobea nana Yaw Asante jata no nie sabre ote oba de achi amenka jakwa amen so ote nenka jata ba ne abrewa batwuma si hye dwumadi eboa ai ma enkansa Esmond Asante Virgin ono nso de ekọ ntentan so yankopon hira mu nyina dwabrem eto aso